ene enase eye krupo twedi ampon basa yadom dia wawowa ye ene na babia wote ya bedroi ye kan kire no se asedan kuto ena enka ne din okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabrei waso eguso awutie no na ebono nwotwe a ye bekọ TV no so na yatoa so ade afiri ho na yema atiefo nyina adwo eba Asem Mpe Nipa adwumadie no so nonso abapa ho sima edu na bronya bosomi edika no opepon no January ne bosomi ne da etoso aduonu enan enene 24th January 2023 kakra January no yede eno so ekwa kogu se ubehu 24th January se bia na eyefie pinu ene aduonu nan na chese emre asesa eno ti odofo se emre sesa na se woso o sesa ho a sesa ho na amanfo emo dimpa na wobofo wanya dimpa esan se enchichidie no omugu omu ba bi o omugu omu ba bi ena nchichidie yi edi omu agroko obofo ofo ni hwebi na tie bi ko eno ti na mpempi ya na metai ka se wobi ka asem akire wo a wo ka akire waso wo ka akire waso won ka akire wano wo hu baby a ekowie ye wo bofo baby ekowie ye wo firati asefo asase so eno ti mpempi no ya na owuo bi a omanfo bi ewuo no eya na enye wo mon krabia ana won hyebrewu a ewo se ka odi free asase so ni na wano ene koyi wonka omuano konkonsa ene koyi wonka ema edi eye won wamuna samwa wa ha sa ena odifo pokwabena waje nadwa ohene yire mame yaboa akua asua mabronya woya abrewatia watenase wasori asa tenase achese dwumadie no yekoya nimu a Chief Executive Producer ma dwumadie eye bema wusu kantankraka na boafo no ekoba jesi na ya mensa brampa na sede abrampa wodi ne nsa egu ne bo no na waye din na mbusa nse adade na ekoso wo yire so nyare kola na nyare dia abrampa kenteno ho duru ba bi so bia na botom no a nyame beye wate wasere nyame beye wate shabre sesafo ne awurade otimi sakra wiem abribia abrampa fa ho se china nyame be sesan wate waye din bia na botom odifo so bia na botom nye odifo wo botom nye oh mami modeti no ko animu bi odifo nye sa mi bonkum hene ene man pike wano ena nwumire wo chinchin fidie ni fruma ede mame na uko MC aho a school fees ene yima wo mobo adwuma na yeko social media handles no so a wo madawroma ena Facebook ni YouTube no abogafo no ehwe ye wo YouTube wo enya asem keto akra na bono nwotwe na yeko Sompa TV a wo dawroma ena Ghana de sia mu free achichiri no omohwe yen ewo Sompa TV no school fees eni ma daroma ena sa emfonyini nyina edi atwaguo ewo Sompa TV no so kofro bofo mpa ba masuketu ameyi pebre na sa ya waboagye fosuo ni tin fosuo me ena meti adwam na me dia Asem Mpe Nipa eko boshe asase so enya asem ketu akra ena de besi ewo dwumadie so de besi na wo mo amasi dan no du ba bia ya omuntu wo moboase ebinom omo mazidani binom ya omuntu omboase efi wurafo bi twampo unim cement to unim blog twa ya na omukasa na yemede eno no ya na emanimu wabamu na krobia sante kotoko se obi pawa pampamu a na oshoko mu den eno ene bamu wo hu se oya adwuma udi sika na fa bi sie pass ase akira kwan ebosese 2 rooms kura tuko kania ni hokura atena ho danse bo akania baba beto abrabom komono no Asem Mpe Nipa nko a ena empempi no obetai ate yen komoni bie omrasa mo mpom te sei Fosu be ma nyankopon adaroma efie wura fo bi kasa yemide o ai hwie
favorite for ni binum enim the way see nipa bisu binsu na emom ya na ebinum sa na ebeka ne se binum ya na favorite for unse de bia ka se bia burger kra ho nya hin se de odi burger chi times no ya na enuanum bia sebe omunuanum bo bra edane ade de ma wo mo no ya na edume bia do se ebeka se tenant ni bi ho ohene na enso so otwumu tenant otwumu ya efie nya ne de ya wo na wo de ya ti brebia no ya na ebesere wo mo ebesere mo in fact nya easy de tenant bu ha ne ho ohene emom de ana me na ono medwene no ma bi ho kakra ne se ifira fo de binum otimi cheke etra se busa o se anyanyam bia no wo ba no maye sen sa de ne mewiase ete papa o ma mfa fi ma ho sa o maye sen ma me yeho fi Oforisuo se be mpredwasa enkura na ewo wo no mo ana daachi wo mu nyini ama bia ba ye doctor ebi ba engineer na tete no iti na ande de bia meka se san kofa no me se sa aka sa me nya akada ya nananom o mu si dan Washington ne asafo no me ade no Oforisuo hwe dan o mu sisi ye ene obi atima si dan kakraka obeko na 3 bedrooms ya ka nya e hall nko a eno ne no ma aka ho ama ne ye ho kire ye na no sese ye ka na wo ka se me sese ase unti na unya sika na wudi ajabi na fato asase ena asase no kura wan asase no kotokura ya asam eni kwa san ka ne ho kire wo Ghana ha wo Ghana ha yati obitia obeka sese bentokwa si apen eni kwa sasa no me nka ho kire yen ena asase ba ko ba hwani ato ma nipa miensa ete na nipa bebre wo sika on pese nkomo koto asase ezo mu suro ye mo ahwe mo ete atam se ni wo fidie so behwe mo na mo afidie so nti we de ye be say dis kan be jamo na ma ye se ye kura na bitwe ye di e wo kwan bi so eti sa sika na ya na de bia ye ka senka unya sika fa bitwo na sida no nipa bebre betima ye sa de na so kwan bi so Eden ye besre okay ye besre nti ye besre e fiewuranom ampa mabobra mo sidan ye besre senye no ma bia na ye keke Oforisuo obi kura so sidan ba bia wote no o tu akokran so no ya se mo nyame ampata no so new site no e dia akwa ye ene nipa bebia wi o mu fie enso ne yanom on wi akogya okwan eti Ghana de se no ayeden ti ye besre se kura dan no kura no masana de ko 2 years no e ya se mo eno kura na iku mama 2 years no enche wo bo wani ti ya na 1 year basre ko na yam di se pram edru fifia ne kwa na wa start fon wo ba fon sa minim enhyehyɛ ye wo hopa ne se obi asi de da o se 2 years na 2 years so bo wani ti ya omono abrantie bi wo se ne dai ka no ebe so no hia ne fie wura ne nchi akra na ayeden zanze Oforisuo beda ne ka ahomete se ma ye ka no obi anyanko opo eti enya na ye besi dan yenya na ye betoka debi eti ye besre na sa no ma wenya na 7 preduasa minim de ohwe sa no ma no so hwe jata meshi o jata meshi me ka cho se wo mo a wo mu ni dan do so cho mo dan e wo Ghana ti de bi obi ay hot and na nipa bi di ahom ti akwetena mu krom e se nya nu ta me so mo kwetena se ba de de no anu ya ga se wu ko krom na Oforisuo wo bedu krom okra so dan akwedam so wo fase bi ayeka eni se no nya kwa edu kwa na se wo bai na ono di oben wa bibi woni sem kakra no oye o se na unkofi efi e kono kwa abra ko pa eti da wo kan den kan ne kwa so odi ska na kwa jabi ne mum one thing is Ghana ye kumase anso no unim ye problem pa dem di twa to ne problem ye mpe ba bi se obi e pe within kumase so adum asafo askwa ho ne ye pe o ho sa so ba ni matimato asas ne bi da dum o na ngeno ba na ngeno so but ukomo obi asase bebi odo be ko ne kwa wa obi pedan ne kwa wa Accra bebi obi ti o so wotenkra no areho ka so afo nyina I would do was into so wotenkra that's what tenkran okay but we didn't kumasi na no odin ti na me fair afo ni bi na de yemia ye okay po kwabna bla ade ba ko ye me fa ne se Ghana and kansa yikumase ha no ya na asetena bi em fe wa ha ene de eduru ba bi amozrami ni oni Kristo ni tifie we nu aduane oja we bi o de ko compare Nigeria anu oden oh yeah enti Ghana odo wa ha o bebre odo wa ha papa ensem mi se on se ma YouTuber 8 years me ne ye wura shake wonye ne ba bi ko e wa tonsu sa
on a chip corem. Oh, I see. And shake up Nakurapa or the me. Nadia Nama Tuba ko ware. Oh, man, Kowale said only penny now also on the stati preaching Eukumasia and information center Kagitia and radio so Metro TV Saturday Metro TV. I'm Pempia na man for Oforisuo so be a tuba your bantio. Oh, there be sanity. Asa. Aye, so was so casa o de end beer. Me on say osum na osum the year. It tuba man ye nye oba kwanti ajo. Oh, na asema ye kan no. Yes wabomu na kire wadwane o say wado na kire. Wabomu na kire wado. On say me nwie kan no ka say efiewurafo no. On say ye kopagya ba mre bi atwamu. Say efiewurafo no ye ma gabu bi mem 3 months in 1 month 1 year. On say ba say efiewurafo no mpese omre dan be mahan. Me ba twanta say ekobasa na omumpese omre be mahan. Because nipa na wo si dan no bra edansie no wada wuruma enafom sao Messi ni kura no ebinom wiombe wiosment ni wayon roso awo ankasa ko be kwa nkwan ya me anya do ko na echu ai site wo no kwa be twetwe brawo obi wade enti enye easy sa so obi abone ka ko sinifie na obetrem na sabin predua sa bia obeye ne ye bia ono nte ase anase otamwaso na ompese obetuaka no de wada wuruma enye izi sa ana panyini bia so ni wonu mo betimi asore se me kwabena masimi dan me de ama me nua ana me de ama obi ama na han etimi me mfa limit me ntun se e bia 2 years no me nyene bia 20 series da bi o e ba sa de wada wuruma o mla no e dan na hokwa ne ni par so ho nkere no wo so ntimi fo so ni pa no ma no me dey ememe ye na emom se ye kare sa de ne ye be sere se efiewudafo no binom ehu ye hiafo yi mobo no me ba bi na sa de a wo kan se de ya na empanifo omo ha da no ana omo a omo si fie no eto makoma so na mo so kotra parliament o ko hye sa amla we dia bra de odene dan no betum because na edan obeko watum ties obo TNG ana wa ye roof ne kama wasaso twida anim okọ kitchen a be bia kama na okọ na de 10 million ana 20 million kokọ handa ya blanye yo I feel not that task da de wa so be okay eti bibi sadia oso ototo ne mai se de be ya wo no otam ne so na wonya usika ya dai eda ho na odifo asem a wakan na asem bia besimitrim ne kan eden bata o se meka bomoden me papa ne ka kire me se nintin birthday ni bi ne fa ne kwabrensia na onim dopa na o de ne ko birthday a o ma aduane timi no a kwamana bedo wo mo asante nintin nyina be mu asema mekan kwabrensia na onim dopa enti maame ba ko de ne kwa afuom na o de kwabrensia ye adwuma enti ampesi ne wo mo ampesi ne wi o se afuom ampesi no so yitwa body ahaba na ehwegu so na o de aba wom na isu no asane watre kurase enti isu na asane men campesi anene so iguadie so kwamrensia kom de no wado 12 abapa ho eno nso me a obetumi de wakọ animu o se bede na bo dumienu ano omo ya bepon na chese awia na eba nti anti esa se kwamana doniti no ma me ne pese o jeje time no kọ animu enti odi abomu no so efrifie na bae ti na ye keka abomu no no yi kwamrensia de ama no na kwamna di baako no adi mienu enti ma me no ehwe kwamrensia nim so kwamne ubedi abomu mpanifo we manimu a wosibedu trumu otimase enti ewiase ankasa so odu obi koye adwuma yes hwese obeye na akatua so ni yam nko ade obehwe oye ko ma kwabrensia bufu ye pa ma pagya ase kaya ka ma me no wanya gyefo akomedwitwa no efise o ma kom de no chepa abrotia foso beba ya anu ne yede nyame ase yede nyame ase na sede na osie ka no ofoso won se ho kire wa na ya wo ne menyina ta asese no no so o dan ta mo so beso a na wadwuma sem so aye star afa wu pesika bia na wanya sika ne bi kura eda baby na aka kitikiti bia wo pede asoso eno so akoye boachi bidin enti ya na yesre efiewrafo no
se obi enya sika behind wo dan a wo se dan sika na enhada nya betie sika this time around enti treatment bi a ya na efiewrafo no bi ebi no mede ma sa tenant for na so mo ma be rent o mo dan no yesre wono ya wono ma hwe ye na ofo so da bia na me na adwa don ko ka asem we se said the OSEI nkofo ma ahoho ewo ono ankasa ne kurom no saa so na daachi bi ne nananom so ebekwa akoye amanfrafo ewo obi kuro so na treatment a wode ma obi ne no ka hu se wunchiri man so no o mbekwa akotwa so abasa wo ma obi treatment good treatment and ase wo hwe ohoho a wabetena wo fie yi a saa so na daachi wo na bi ebia wo ofie o onana na wo kuro man ko benya ba bia da fine but adwuma timi di nipa nante ekọ ba bi emo timi ko rent na wa abroad no akasa ebia wasi ne fie kula enti ye hwe na ye treat ye tenant ne ye na ye hu se ye nyina ye abusua for simple no kasa bi na bi obeka e de atia wa ye ya ye hwe kwan a ye be fa so ye ne wo mu nyina betena wa asomdwe mu ntimi so kakra me de man na abusua fo no mu share Facebook Sompa 93.1 and Sompa TV Ghana obesa ehu ye e wo YouTube ho e ye Sompa TV ya sha ase enti wo mumla na ye nyina ye fa dwumade no enkogu okay Asem Mpe Nipa dwumade na sabre waso egusu awutie e wo Sompa 93.1 afutu semu ene menema pamfo ye de ebre wo no forgive fache wodofo bia ni wiase mu a wonye mfomso dawo obia ni wiase mu a mfomso onye bida enuti se unua fom wa enanwumire masem a meka nyina ne se fache no ne yifiri utirim na saa yobamu a ebeboa papa saa yobamu a ebeboa ama setena koso ama woni unua no ntem ebeye kama abroti afameko Matthew 18:15 na yemfa ya futu sem no enhyehyɛ so efiri se wodi asem eche unua ema enwomam edane eye kama papa Matthew 18:15 fa asem che unua na ade asem che unua na umfa hwe encheye enti o ma no eti du nwotwe ne nchichemu edunum no wose na se unua fom wo a kwana koyi no aten okay wone no nkwa ntem se otie wo a wanya unua amen se otie wo a wanya unua sa na twro no ekan se unua fom wo a enanwumre nya na ekan e wo twro semnim se unua fom wo a fache no enuti se wo hwa Yesu Kristo mpaya wo kire na chidifo Kristofo no ye ja wo soro no eduru baabi a o say and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us ahano eye me de papa ye jana nkasa kura no wode yamfum so afiri ye o papa na nkasa wo boye no wode yamfum so kyeye na adan na wunua afom wo me ado nipa wei ekoya me de ne befa so me fa nche no da me ne be twa kosi awieye wodofo enatwo ne se wunua afom wa fa che no se de twro no eka no ma me papa yi enfomso bia oba no ye wo no enyina sanfomso ne so enome oba no enfomso bia oba na je no enyina enfomso ne so wo akoda wei wo unye ye oso ne wawia na ebo wo no maame ekoba ne sa emmoa akoda no ne nkanko ani ne nyini enunti se oba fom wa fa che no na empo fa ne tenase na tunifo na osesafiri sa nkwambone ne ho a wasan aba be ye oba se yakotwero no mu biemu a wo ba de sefo no akoda no ye niam ho gine nyoma nyina o wo gine nyoma nyina koi ede kobo ahuhubra wo ko gina ni ye papa na wo koye no ensi ni ye na wo kai hu se wo san ba na chi a naja obepa cha wa naja de beche no bra fa for enfom so cho
na akwadaa no ba ye no ampaniampa wo behu ne papa na chew no ewom se aniamo ho na akwadaa no ye de na ni kwan se kwogye ne ba no biem nanso so no esan se twro no se yemfa mfomso mfiri yemfa mfomso nche no otimi gira nyame asem so akwadaa ne mfomso no ode che no wosan gye no se ne ba amfa ho ne nyoma wogye ye nyina da okose no amfa ho se empo wokwa ne nuanom kura ka se ma wonko wanye siti ama ne nua wanye siti ama ne papa nom no na wotwifa aso ko ye no na ka ye obi a se ka ye ne biem nanso so no ye gye no omo gye no feso e ma ye to apono nyina ma no odofo emfomso ben pa na wontumi mfa nche wonua wotimi se mfomso bi wo ho a wonya akro no wapa wa chew waso kotodwem wapu kotodwe enso so wose menya ka se mfa nche wi wo mema dia yew se kropo twedi ampo na nkasa wo boye no se wode mfomso be firi ye dia o odofo yemfo ye nua mfomso emfiri no wate ye no sa ebabo yie papa nyakopo na nkasa de mfomso firi ye o enu ti no ede na onua bi be fa ye krono be na onua be bo wo wade be no fa koton di ye enti ekokoba no sa na eduabo ankasa abam womafo a ehwere omonkwa nyina ye duabo no eye mfomso bi omokoye ya wona wokofa omade no entumi amfa nche wamu o yemfa mfomso che se de mfomso che wo sa akwa wesu a mi wo gidie mapase eduabo nyina no kra no ebekọ fom wa santimemba na ebekọ fom ewo Ghana memba efiri se yawo enema obitimi gina so se wodi bodua yawo no ya na ade bia sombo a wakọ akọfa yawo no ya ne honsam kekan bia wakọ akọka ama akọfa asem aba na asemba asem ni mu ade bedi asem sa chopa koso a mesre se ya yemfa bone che obai ede benku a na ukuna yewo obeme wapa wachaw bia wode nananom aba bepo wachaw wode farefo nyina bepo wachaw se wanhyeda ene wofa awachi wagye atum nanso beme ya pacho bia wo so ode che na enye yie enam so ama wugya awade oba yemfa bone nche wate na ode bone cha na wo fa hwe encheye ye ne sa kwan no so a ebeboa ama ye fiafiem entokwane ayaka ekoso nyina da no se de mfomso cha na wo ne unua tifie ba komu a wodofo mi gidi ye se ayaka no entumi emaso da biara da anu tie mfomso nyina mfiri se de ye gya no se wode ye mfomso ebefiri ye no eye me modofo pa OSEI ya ABOAGYE fosuo nintin fosuo abrotia yemfa mfomso nche Oforisuo yemfa mfomso che se wode bone cha se bi na wo mfa hwe nhyeda encheye ya nkasa ya je nkwa Yesu Kristo wa hwe yemfomso ene ye ni abribia no se de enipa yesi fom Kristo da se ye fom Nyankopon abre anase mpepi na no se nka Nyankopon kasa wo hwe yemfomso so na nka one ye di anase wo tua yenso ka enkaminu mie no nke ni gina bia wa asase so Oforisuo se yehwe Matthew chapter 18 hona verses 21 hona on se Petro kobisa Kristo se mprahin ena obi fom na anase ni nua fom na onfa nche no ena o se mpranso aduosonso da krope no enti se wonua tia wo na so ebia baako anase mienu pe na ebia enye na nida hompo na mom wayi na ten ama wanhu na ebia wode mfonso no wagye atomo de eho chawpa e ma na aka se bia wonje a Oforisuo ya na uye nipa mente wase because onye nipa nche Nyankopon anase wuni kokwo nche Nyankopon onse Kristo ye hwe Bible mu a mekai se wobi ana ode ka oka se yesi Nyankopon ka se onfa nche o se otua ma no ekire no ono so obi de ne ka kese anase ketewa bi ono na san ho sa akwaje enipa kro no so hode emabufuo baaye ewo Kristo emu
ewo say nipa kro na wo yes ade because wono wasere e de ama say nipa ne say e bia nipa kro no fa ncho na ade wo so firi ho a obi do ka kakra bia wo so kwa akoyere no epepi na no ye busue mu ye fiefie mu ye nwuma mu empanyin si dua ben e na etwie konso ono a na bo ahina saa nso so na mpanyin sa ka asem bi se ne awani wudidie no ono a na ya na ewe wonam se me ma me ye bo amete ase no mun ofo so se minimu a ebeye de beye wanwase metimi aba betia wo na so ana se me ba beye oboni bisa esansa me no nante na bia me no ta kasa ana se bia me no udi nkomo ni ntire eden ya wo ena mano ebetia wa ana se mano bepa ko kan semboni bi di afa ho ana se bia me ye bibia ma na hawo enti ye kwa ye fiefie mu a sa wo hwe yenkunu nom yire nom ye manom ekwan ya ye fa so ye ne wonom tie obi kunu timi ya na de o si we se de wa fa mechi obepa ne cha wo a wo mpene na adai onko a wo ye oba bai oba bi wo won so a obehu se watia ni kunu na so kakra bi obepa be ma icha saa na obubu na nichie ni nyina na mo amfa asomdwe ma yenhwe se ade biara obi di be yeye no se nipa kro no nya nuhu obi wo hode a no aye ne ho se bia onya na adwen se ono ubenya eye asomdwe obi wo ho awaye obone kra na se bia bibisa na watia ne na so ana se bia waka chen se bia se na ade me ya no no asai na nse bi no ose atwa ompo asa aka ho ba ni nyina mu no Kristo se yemfa nche empranso aduosonson enti ye ka kire obi ase se wonu afom wo a fa che no na Kristo kurampo no ya yembone ti se dama haban no ode fonso che ema ye fonso no ebeda ne se odwa ho nwi fitaa ye ko Bible ma ebenya mfato ho pi ye hwe oba de sefo ya wo kan ye ya ewo ho ye hwe eye Paul anase ohini David so etata ya wode tata no se de no wo pena kunu so to na bi obekọ no na so lada e wasenka okuni bi because what time for the wopel as well so we try na tade ano ebi wo wa ni kuru wa wono ma no no afa e kire no aka chansa wa hene bi hu wo say na no wada nso no say ma fa me nsa nka wo krent ni say eti yesra wo bi ayamfa ye kasa ne nkwa kire se wonu afom wo a fa che na mfonso we no e bata nipa ho enipa na ye bone opem ka e ya na wo de a kire mfonso me dase forgive odifo bla ya so free thank you say ye onyankopon si anamu na onipa bia wo ho kwan se wo de bone eche e wo bra wote asase so onguye on se ye nipa ankasa ye nipa dua kwa yetime ne bone o because ye nante ye kura no ye nyame ni so bone ana ye papa ye bia ye kura na ye nyankopon ani so ntumagofin enti se akonya beto wo se ya ye besere ye nuanom nyina ye maame ne ye papa nom omomutie ye nyina se you matter what asem ebesie efie mantemu adwumam brono so kamu fachewati ano mene bra betra kam ni monyafo pa coins and was celebrate ni no mate ni so mfa nkere da just 50 pesos ni nyine tikani bra misere music anso mate ni peso wo twe papa yi esifom bra to boase na ehu se nipa ehu adwuma na wo ye na brabom yemfa ye hu bone nkyese de be ya ye benya akonya e de awura osoro na hene anim se yemfa mfunso ancha ebia na wo de nyame ahye da ma okọ adu no obusa wo se na wo ne akosi asemasi nya asem na se oba wonim kra be ka se bra nyewe fache patwa makwan utwi asem tan forgiveness fasem che udi asem cha unya hwemfrim wakodi mu konkonsa me kuno wo hwie maade me fa nche no wo hwie me kwatogu me ntiase bra wo twini tanya ne de mawa empenefo se umuna gia ye de ma ana wo sere so a ye de ma nyakoma wodi ye wankasa wotrase na wankasa kora se wo fomu a Kristo de beche wana se Kristo de beche wo de ya
ene wo susu nya konwa kese se obi ye obone ana obi tia wo naso obi fa wade obi twa konto pokra to so ne de koto prison a hey James ebie ne fiase na akwakoda no onkomla na nyame siesie di amawo ebi susu ne nyame amfo ankonkoto fiase ye ntwantro amfo ankonkoto fiase a ebia na ka wo na man ko bia botu na kepia na ka Friday abo misrew faboni che nya odo ema Kristo na nya nyem hihye ma nwua se medi menwa we ko san we mu a ebe wie ne sen na sen ne be ko no menwa bra sister fasam chawate de waye obi ane mo ya wo twatwa to so the prison wutie me hey sa prison na wo dana wutie me no fa ni monyama awurade se nyakopodo kokopio ono ne shebre sisafo wompie fi prison mra no na nyame ahihye kotokosi wo danchi ebitimi abem saudi boni chese obi ayi wode enti wodi boni tuane ka ebia wo kasa boni na nipa ni di wono ebia na nyame ni mu bi na nyame sa abranti boni we die so wantimi asore ntire nwia na fa boni tuane ka dia okay me mawurade nyakopon me di akatua papa ebekwa koma no eti fa boni che nenye wodo ne tima me nipa wasase so se de odi pane wo ho a ebeye wo ya no hunu se odi pane so wo nwia ebeye wo ya eti mesero yemfa boni enche ne nyankopon bedum yen ne waboa yen medase okay omono Oforisuo forgive faboniche o beda enwa no mase obi akasa tifo so tie yen Oforisuo na asem na ade aba no so madana safu mu like Peter what the baby o say fantastic Peter echiawo because ana the all can manage on enye easy sa de bia me kan easy easy Oforisuo on say ya fa bone nche eyo se obi bosi Asem Mpe Nipa se fa bone nche senka de bone be cha de Bible aka no untimi ntiem ti asem ne ye pawo ene me omna sama me gina aka se nya bone bia na ye de che so ti ase nya bone bia na ye de che hwe ani da ho bone ye ya yentimi nya nko enye de Yesu Kristo be ye da awade kono kan wo se mo ye de me de me ma se de me pa mo be de chen de me be when it might be da ade Yesu Kristo be obi antimi ye bi da because ye qualify e wono ma be but ade se nipa wo ye se enya de be ma wunua ko ohaw mu chane de wo ho e da ne ba bi ye wono ma nkitinkiti bi wo ho a obi se me fa nchane wa twemu wa miemu a fa so obi ene so ba ye wade bi ko Bible mu kura no o kamo jagu a nyame mfa ncha woda enye no kura kan wano tu enye no kura ko ka se kire ye yiye menye na akola wonya na kasa ni ko chiru ma fada botum kura wonye kwaku yanko ebere no nti de me pesa me kan nyina ne se sebe me de me bajaw me bai wa fefi akwa na kura no na bra bo nyina ne pasa obi the prison na wie ya end nipa na man yes nyame ya adom na me pie baaya ye bibia na de chew ba se ne ye kam obi atie se enkwehye obi adwen mu se fa bone chenti no mi kodi mi nwa bi ewu ye wade ye de che etu wo ye onwa bi bibia be very careful e wo wiase hwe ye te Ghana hai nipa bi ye ni da ho pa se wonim se ade wo ye amekoye mi nwen eye bonesem na mekoye enso okokunu wonim nipa bi yi ne nkwa bi afia asase so ye wono ma bi wo wiase wo kora na wo de chekwa nyankopɔ kora wo konfa nchew sad na ade ache o kwa bi so tie sasem ne ye pa o enche na ye de che no ye wono ma bi wo kora nya bibia na ye bo hu dua Oforisuo enye bibia na ye bo hu dua de bia positive ya or negative for Bible because first kwa na me se dua bo kora Bible mu tie sasem wo ye pa ti nipa
me come at Tony Pebia dream mu say yes yemfa bone ncha eno nkyere se bem preduasa se yes se bo se wasachira na breche bawo egu nfikyire me ase bo nfikyire na ye dede na fa hokọ tobo e wo wiase because they be amekasa asem so Oforisuo ye woni pa bi wo wiase wo ho a obefa the 20 billion what the bechaw the 10 wo for bi 1 cedi obekun yes yemfa nche wo ho ba me de me tufu say na mo se gina ade aba na ye good but ye wade bi wo entra wo ma sa ade no say umia nipa na to the sense say e de pa na nipa na ye eno de no ma bi wa etan but yenka sase mu ye kan positive na kan negative ye wo no ma bi wo no ma me ko hene bi wo me no hene ni di nkomo nam se na wadaroma se yese mo abraduabo ye nya ye nim na nanti se eno ma bi koso na ade na ye wo dia minisika me de be kokot minisika se be me de be bibia ade na ye me dia na ye me destiny yankopon de ama me obi the seconds e be fa amadi aye me asemo ene ka chem so wamono mame nka asem kirawo Ghana ha ye wono se obi mia o me neku na ka se yankopon twa ka de jam next wo mia me na wo kan toa na obeja wa ka ya me pesa me kan nyane se me moana de a na me moan se chewe se ade a wa ofi se ntura wo kotwa obi akogina dakam atwa ntura to nipa so masi so age sika amia de ne koto na wie ya basa ya de ne ko life in prison forgiveness bro for na wote na ka forgiveness masa ye mani pa bi ani na ho mani pa bi me fa sa bro nya ho nwa akokọ ade bi a wodi nwa bi hwe nipa bi ama nipa bi abofam nipa bi ama nipa bi awie ya basa enya de nkope no but the can say ampa okwa awade mu ade bi wo ho no mani kwase nkede awale guo ba be man wanu no ho papa achew so ti ase we say we de che no oba no wanu no ho papa achew e wo ho nyankopon ba bi wo ka asem bia ne wo koma e wo ba bi nye say o tra so na nka ono kwa wankasa sabe wuhwie mo jagua saa de ne kwa don fa ncha oda ko nka saa da ya me pesa me kama nipa da sani si ate se ye de bone che ampa ye won limit baby edu but enya de a wonso be ma wunua na brabo asesa Oforisuo me ka nipa egu prison ye kwasi ye kompa na nyankopon sane aba na nka obejeje ana wo be yi nipa frima nka nipa be yi o mafrima asem o da prison woni mu wowia kanya asem ne ma obi dem ne ma ye de ne koto mu ne kotwa ntoto no so ye de ne koto ne ma nyina ye basa okay so ta se enti ye ka mimi wo muna samo de se be preduas obi a che na dwen me ma dwen a me kire ne se ampa fache ne mmom ade a ye ntro bi a wo kama nipa no ni situation aye basa na brabo aye basa Oforisuo ye to brabo aye basa no nipa bi etimi je obi hwepre to adaka mu ye besere enye no ene ye ka se ye mfa nche wo ne mmom enche no eye no man kitinkiti bi wo a ese ye de che eno de Bible aka no enti na make se Bible asem aka ba bi akoma wo mu so ti ase na obi kan bi say ebra Yesu Kristo koto say omudi dwa osoro dem na Yesu Kristo wo ho kwa say obehu mframa say komu nyina beko but e hye na bufo ma ne ye no ma bi eboa enso iti ye besere ye obebia fa che no na limit edu eno nkyere say 7 preduas say de ne ye kan dan ho asem akwasu ko no ma bi ato askenke apampamu store wo so okoje sebe asase ni bosese bi akofa sebe ni maami firi kokito ni nua na maba okoto asase ni ohini bi age sika no wo je sika na wato ama sika ni bi sika na ma akora no na brabo nya awie basa yesere nya no bi okay anya no bi Oforisuo man fancy amedase okay abadwafo akasa se yemfa bone enche na odi bone cha na wonfa hwe enche ye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Pani Paudin baby au free ma kunta oda na mwa sama miladi me ka wenjira wai ule de opo one dana ni ma ne komuno kan so kan na kwadwo nya na aka so de aponche ne beba no de onde boja de boja mu ya mu fanyami ana mo me fere gute mu a mo ngangere mi o ye nyi wo firi maka bibia tire nana nyima abede nana nyima me zo fa ne kete anu o tinkutu
You come as a go. Omo Michel, someone Michel. I look at the mirror. Such as yeah, Kabuli branch, if I see or capital letters. Capital letters and small letters. Omo, Yamisha. That's say when you keep say na amada. When you are educating, you educate me up, buy a bonnet, or no, educate kind of buy a bonnet. Overpaying a limited thing, and I know for opera, and they go. It's a word between the name of bonnet, mother. I do. Now, more than all the Okotoba, without what you say. And then, Mamma Kotoba said, I have it. And I never have it. Man, why? You do me, I do you. Hello. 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 Hello, good evening. About Pamaji, so baby, I'm free with you. If I saw your firm, I need time to catch a map for me. Okay. But yes, I'm okay. Make your woman someone shuffle. And then, baby, that's why maybe the moon say, baby, also a woman, someone a kind. A foot to someone, and maybe your master mark with the HM, our hinny in the sofa number, Mr. O. And I am now in the year, my Diana, or master, what I say, I want to soften up, and I heard the fire, my. And now, guys, a deans are, and your dean are my bonte. And your deans are, I can't say, that was a system. I don't know how fashion. Baby, I miss me, papa, your baby, and papa cuckoo one. Obi kwati papa no bofre wo se we man na bete the bofre oboni dua no nzo ka chenje so won so afọ obi di da ana wa afọ obi kontom dia na so wo bu obi efom kura pra ye de yi usimu a bie ni nya papa na wono no bo de obeti bofre ni dua no ekun wone ne ma wo de obeti bofre ne na busua daase ma papa ne ma be wu ye wono me pete me hu se dia bona fa che no etimi sisa se obi abefo obi ade wose mabo dia na ono so plan na ti se dia so won fo obi ade a efo no nzo so no menti efo na se kakra because papa ni woman be wu ekire no nko hu se papa na bodia ma na se enya no because na ono so akofo obi bibi enti efa cha no so odi cha odi asam cha no mfa re nche so obi du atam kwa o mantam a bu wani kuso sia no ade ya ne se ye ka o watam no watena wonfi yes, we did Pache. If you become a Pache, there will be what come, what want some will be your dinner yesterday. Damn, I will tell you, Yamika will 20 pounds. Okay. Oforisuo. And 20 yama. A chain be a book. Yamika will pull be so rare. A can to a chain say be a book. The clamors make a miss of no man, and then I eat. Okay. Hello. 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 Majesty Mpe Nipa, a man called Annie needed the 24 program. What's what I'm about to say? I don't need that now, swear. Now, I know woman at the mommy. What till on Canada? I read the Bible Ghana written. Nana Delphine. I mean, my mamma Piao, and then say, move them. What's only that be? I'm say, what cafe? So we are saying, you're for one inch. No one say, I fully a pokoan. The brain is of Maniac. The brain is of Ayaka. Of pieces of winning. I saw when we are it's here to win where Ayaka. When do we say, I want to get money in a war? As a soldier, the military soon, instead of come for some, because she had done that, it's for them. And today, a certain iron, I can't say I was for a democratic city, upon a funny picture. And today, the military, and I can't say I'm in Tumkum. Let you, my dear, I'm a shop, yet again, and said, let me live in mobile number one. I can say I'm in Tumkum. I can remember Mamma Piao. Okay. Okay.
Hello. Hello. What's the matter? Kaya dunia na. Onemnyam for Oforisuo Oforisuo bema. Ke adu gas oven papa. Na makacha omo se omonko Facebook Sompa 93.1 FM. No omonko he bere mana ya na metaka na asem. Na nimu de twa enya asem ketwa. O se ne ma me yoba. Na bedwafo nyina ho te sei. Wo mo ho ye na ene panu bi a omuna samu akoto ba ya mekan bi hwe ye no. Na panu mu da ho nam we dey key do gas oven. Ko sa gas oven na kumase fo age atum ene Ghana fo nyina. Ke na woni bibi. Ke oh ke ko. Ojina so. Ke ene me nenamwa na me nenam me phone so a na me kwọbọ adie bi me boy ye no a me hu se oven ayiaba oven yi ba ye no me kokọ ase na me hu se odin hye na na me kura me mo odin bia o na me timi ko hu ke adu ni information as gas oven ene dikai na papa wo ye nsenkyere ne Opejuma at the whole Africa no. Onya bo gas oven na ke do na dika yiba. Ai na me hwehwe sa akwa no so. The whole Ghana Facebook o de obi anfa the phone wo mo. Onya bo gas oven na ke do na dika. The whole Africa. Oh, I see. The human papa. Ke nyame ahira wo. Wo hira be. Wo hira because oh and ye mekọ ball na ho so am police station akire wa mo e ho na ke adu ka che o tie fo asem obi anto bi won kwanchen yo o mo kro mu nim mo nim na ene mo se yemfa nche yemfa bone nche ampa ye nyina ye mo abo na yemfa nche se wa mfa bone ancha ohun obi kura ya na o yema hyew on se ohun obi no aye obone no wa mfa nche na ohun ne bia o yem hyew enduro a da so nyina no dodo na ye bone a yemfa nche ye nua no tia o de ya abusa Dr. Brother Costa 21st clinic a doctors for no o mo pressure ne ade no obi wa no yem hye no akoda duro so o de chena eno ano na asem de na asem ko okay papa mpacho mo madwo ama me wai nyame etiaze ke adu gas oven na ye ne no atwetwe nkomo no oye nipa se oye nipa papa jese da bia ni ho a wo mfre dwumadi so ke adu gas oven na emre bi me kwama mpon na me hu ne soundboard back na ke ansa na eche me fa na phone so se na ke ma hu soundboard back wa ha e no se hokora no me ho odi for se ke adu gas oven na the top ano hello good evening Panipa udin baby a ofrefre e from Kofi Ntia Jema me fesi Jesus Kofi yankwai Nene omuno ya adwene 100%. Onu omuno ya adwene. Papa please. Bible no kra kan eni boni bi wo ho a. Empoka Hebrews 10:26 a. O sisi enyina no kra nimu ni die na tire bo papa ye boni a. Aforbo bi e de ho ma ye biu. Enti wo di bia bo mani ne am de acho. Na tena wo di abo mani nam de acho na da bia de wo mani nam de acho. Boni bi wo ho a. Ye de kenye yi. Timi no omuno ya adwene 100%. Okay. Hello. Hello. Ma TV set now radio no anko from. Ashton for nyina ho ye. Anko fadem. Ene ni share da masepa. O afutu amade amaye efa for the faton. But I make a say, Bible no come be a obi a yesu de ne body chair bi a obi a onu no se nyame. E di antaje e nyina o so so ni na de na aye no wafumu ni ana. Mo na pa na chew. Obi a wafumu aye no so hu a. Oh. Your last caller na yenko. Your last caller. Hello. Hello, ABOAGYE. Majeso.
We the teacher ni e ka feel like. Peter, unim say nyame na ka makoma ka de. Oh, my idea pa. E ka de. Ya ona ka mama me pa o se graduate na de ko ma ba so ya ni plan pa. Me na se se de ke pe ni ni di ko. Ya ene for expect na da ba to ya de ona ka mo ata. Ya ke no e that's one customer who's different. It is a fair like Musia. Now, fair by the share that the union fair like that, the material range of the okay. Aha, and I do a friend who enina besi no one tray abo ewo Sompa studio so a ebraso se yene yahwefo enso eko akotoa so ewo Sompa TV ni for eso na akakra akato ne bro na ye call Sompa TV na ya toa so e de afri ho ena ye futu semo e de bro se fache na o de enfom so efri wunua na onye hwe fache eye de ya kropo twedi amponse wo de enfom so nyina be fri yen yama ahwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so sa ena Sompa 93.1 Asem Mpe Nipa yabota yekese pa eyasumdue sisisem apo menteme ho ase ena wo de bedan Asem Mpe Nipa yebegyina so na yahwe na yape asem no pomasibre sade ebeya wo so ho ebehin hawo yade akro na adane enkonua edaw so a wo se yepe akwankyera ano nam ano hye ede mawo na wo so husan ni nyina kanfu ano eyasumdue ena yehwehwe ewo Asem Mpe Nipa oh my Ghana ene asantima ma nyina da omno asamoa wo ha saa no difo pokwa gina adwa ohna yire maame yeboa akua asua mabronya wo ya abrewatia wa gina adwa enya asem keto akra ne ho aye fese ne ho aye fe na unua ba asre so da so a enyo dia ho aye fe papa ma konta dia ho aye fe papa chief executive producer madwumadie bema wusu kantan krankan kuma wuni de sheba ode ne nsani fadi abekwa prekese dem bema usu kantan krankan no ene de abekwa no amza afa ne yam ene bema trantra hey trade ade kura we na achi o trade ade duru baby esesa no the chief executive producer omno trade ade esesa no ene duru baby aye duru baby ah se wi ase no ya ka sam chewati abenkwa na mfa ye afa de yi kantan kranka mo se bema se ofoso ya ya no de meko wa ye mre bema ye mre bye ako ponja enwe no so oh ne ho beto ne ducha no ayi okay enu cha no ayi okay said na wo si titi uru no na no den de na wo de de sesa no asro wa montakasi etu ne bi ni o na fomo no wo su di Jesus senior mind de na no ma ria metro na nan mo nse do ekoba jasi eka producers no sa na aduana bana na ya mensa brampa oyokoba kwaku jeboa eka producers no na free enso eka ho school fees ene ima MC a omo ena edi dwumadie ema yetumi eba Sompa TV ene social media handles ahodo ni nyina na me ka wo se opese ohwe yen ewo YouTube ana Facebook no so a Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana o subscribe na wo share afoforo ebetumi ahwe yen na watie yen ewo Facebook ho sa na ko YouTube abogafo ade no eno so Sompa TV yenko ne subscribe ne yense na afoforo eso ehwebi Asem Mpe Nipa dwumati ena sabrei waso eguso awutie na hwe yen efri Sompa TV no so kofro bofo mpa ba maso ketu am yipebre na sa ya ABOAGYE fosuo ni ti fosuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so na ye kam se atetesem adoma komasem ene anansesem wa mpempi ya na ye de eba TV no so no enchia ene nenyeso ene ne yaduruso enchia ene nenyeso ena yaduruso ene akanfo ni wonchia ho agrokra na obi sia obi na empempi no ochia no a
edi ayonkofa foforo kra ene ba oni nipa krontemo na obi hia obi na wanchia no a otimi edane nani ebusan se maame ada woni me wa asem ona empempi no saa ena akamfo obi a wanchia no no otumi ebusa no na enchia ne na nyeso ahodo bi a akamfo echia na nopa ekosi bra woda ne asem bi ebeto wo enchia ewomu ena yeda na di ede ama no anopa ewo ne nchia saa ena anwumre awia nyina ewo ne nchia na anopa no akamfo chia maache na wagye so se due ne awo chia anopa maache a na wagye so se due ene awo na awia no duru so a wo chia ma ha na wagye so due wia na due ni wia saa ne mpempi ya na akamfo agye so na anwumre so duru so a na wo chia ma adwo a na wagye so due nwunu ana due nu nwunu ena akamfo agye anwumre enchia so empempi se asem aya anase obi ahwere ne nkwa na ochia nipa kura asem atono no a wo se mema udue na wo so agye so se due abrawo saa ena asem to obi a akamfo echia obi asem atono na omani due a wagye so due abrawo obekwa akoto obi na obi edidi ewo akan mu akanfo edidi a obi ekotono obi a wodidi a okase kutem na ono so agye so se yemu ana se yeson ena wagye so na wokoto se otonfo eye adwuma na wachia ne se ade na wagye so ade mra ifiri se ye kase tonfo a obi a wo bodade so na wode dade eye adwuma no okoto so ye adwuma nyaade okoto no a osi nyaade no wagye so nya ade mra na okoto se okuafo eye adwuma na wodo utimi se kwaya wosia no wotwa aso atiguno so akrokra no tiguno so a okoto no a no wakase adwuma o no adwuma se wagye so se adwuma ye na eduru baabi na se okoto obi anadwo na se okutakane a enchia ye otachi anwa ne se ago ojo na wagye so se oja enko enante se okoto se obi ekura kanea anadwo a na ochia no se ago ojo na wagye so se oja enko enante saa ena okoto se obi eton ade a na wachia no frisika no wagye so se sika emra we ene atesem adoma komasem a empempi no ye de brew ewo tv ni so de woba nso anya atrase de woba no anya atrase na eduru baabi ase okoto se kraman osipata so se nye wono enafro ya obi ene man so esi ho saa na boatatia so na maba so ene twasuo edwaton de wa ha wo monta wuruma ena Asem Mpe Nipa waso yasene a anwumire biada omu yetumi edi dwumadie ebrew ewo Sompa 93.1 na brekro no ano wotwe no ba obetumi ahwe yen ewo Sompa TV no enso 21st clinic the sciatica expert 21st clinic the sciatica expert na 21st clinic wo ba ye no edi amanfo bobo mo no eye sciatica wo bi beka se na sciatica ne kra ne de ya wo mo ha ya adwini 21st clinic kofa ban no sciatica no ene de sciatica no eso sisi fa usem na fa na kokom saa kosu na ase na sedie si twu wimwim no sciatica no timi manfo bi ka dem o ya na manfo bi fu se wuntinim ena yo yakwa sciatica no udi agro bebubu wa mo aka dem na saa sciatica no ena 21st clinic wo se wo hwe na sciatica no watu ase edi amawo na 21st clinic se men kan cho se sciatica no saa sciatica no a watu ase amagana afana nyina watene kwaba mu aduru ho no wose men san kan cho na nwumre se yade bibire bia de free utri so ekosu na ase se wode wani HM e 21st clinic a obetu yade na se na wode amawo laboratory scan ne mfidi ahodo ebusu secha
wokoya na wode watoto mfidie no so doso said ye beya ibemu ye hu ba bia yade kro no wo na watumi ama waduro 21st clinic wo bo adwuma papa na Kumasi hadie wo hwan overseas woni Alpha Radio no na ebempe wo boase wo ho enkran dome wo ho tema kaasoa wo ho takrade enso ne takwa wo ho kofodua nkoko sunwane 21st clinic ubehunu wo brekum wanchi tachiman 21st clinic was nyemini enkransan go so debi su dwabo so wokwa 21st clinic ubetumi ahuwa mo emia mabobo so nyina da kone kotu siatika na se said beya ubetumi akọ onwuma so efrise nipa benya wo na firi yade enu ti na 21st clinic waba yefra 21st clinic ewa homatofo iso se upenchiremu bi aka de ama wo na anwumre ho a 0540 311 0540 311 Odifo Samuel Prayer Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Ewe bremo Odifo ba kopa na santimem wo bepim ha na Odifo Samuel se menka nche se wonte asode emom wotenase na nyamema ba ne nchen wonam de kropo twedi ampon de adom no so wotenase a wo hintasem wo yade a wo de akire nyina da no otu ase ama asetuo ni sei wo kire wakwankire mu omre Odifo Samuel akwankire wo kire ya nenenam so sa papa we na kropo twedi ampon no ne bo nipa nyina de na ani a wode am Odifo Samuel wode agi amafo firi wo mu punkyire no ano den papa eyeka Promise and Faith yi animguase adware wo na yade akwankro na atoso kwalebu fo se yade yenyi banso honto saa kwafo no chefo su wo mu yi wo anwumire se wotemenka ne yi afri kwalebu kwafo no cha emawakumantu Dr. Sikofie ko nyintum da biara da yakoma hia hembobo na Odifo Samuel atwa na akwankyere mu omre wonfa ma court asem spiritual marriage na akwantuo no aye bisi basa awaresem no so saa adwuma ho ayedin na wonya bi ye promotion bi abayese mfa ma yenko Odifo Samuel Prayer Counseling Center oba wuntumi ngo wunkumafo twa wompoa Odifo Samuel se kira wotenase na wahwe nyamema umpe we na pade hen yanko ententan na akekere wo no agese Odifo Samuel kuto no betumi age wo free sample kirem eye menhia hemboboa no tie ni ye menhia hemboboa no Ejaba family house se uduru hokra no na sabrosa no to wani na hu a wona wo ye nkonwa wo nyina no busa ho se entema Odifo be na wa ha no ana din ba ko pe no be ka cho Odifo Samuel yefro Odifo Samuel wa Ejaba family house ho ene jakoko na so e wa homatrufo so 0504 588454 0504 588454 ana 0265 44 1995 0265 44 1995 and 0578 40 5519 yakomesia hembobo ano na yenko Odifo Samuel ho ne yenkoje akwankyere emu oden na sa akwankyere yi so sayon na wonam so a ebema wo ho atọ pa Silent Night Guest House and Event Center Silent Night Guest House and Event Center. Na yeko Silent Night ya. Eho uduru ho what is abrochire. Na minim sa abrochire na twamba Kumase. Na abrochire na twamba Kumase na pa baby papa dade a. Hotel papa enkroso anaze so nkroso enimpam. Beshiti mu hwam. Baby wo ho ukoduru ho asomye ni mu nyina anye. Silent Night hu bi wo sa. Yankon dan Silent Night wo na nyoma nkonkai na adwumakuo bi a waye na adwene se wo ba wo beye meeting no ubenya baabi ada ama mo ho atomo na ukoduru ho a abrochire na waduru no oni abrochire sesa so pepepepe anopa no breakfast no beye ready na watumi anonom bibi environment na efe hote bia no ho fe papa na anika sema wo mu ne se wona wo ware ni nyina kwanya da hokọ birthday parties no engagement wedding parties ni ade engagement ni nyina no Silent Night ho kama obemwa ye ne ho na amanfo obobo mu din enu nti no
bofo ne de ne nam ho apa so silent night wa mapa dia ena no de na no den papa party bi a me call no ho no adano na me hu say yes enya ba bi a utia na ushu chia o debi silent night ho ya kama pa na duru ba bi a weekend na live band ni tuaso live band no tuaso kone kochi amachi de no nwum ni bi kone kochi ampofo je nwum ni bi sa nwum no na mpanifo ne pe na utie so atimi famu aba drinks be na wo pe assault drinks assault ko local and continental dishes aduane papa fie ne ho yenkon kokodi na Sunday de emutuo special ni fufuo no amanfo asomtwe Asem Mpe Nipa yebekọ kwasiada yebekọ ne akwa ye ne akoma ewo ho na wudidi kwasiada no anwum a etwa guo nyina no nenam Sompa FM no so nyanchira ne ase ena wowo utra police fo no a junction e wo ho no IPT asem ena mekan nyanchira ne ase utra police fo no a junction e wo ho no a enkwanta no so pepe fa ho ena silent night gets out odi ni djuma amanfo okoho na wo so utifie o ye den ko ne ko hwe ani so ade ne koda ne da na ho 0540 942 916 0540 942 916 and 0596 103 338 0596 103 338 Yanko Silent Night Guest House na yanko hwe yani so ade yanko da ne na ena ho de wo ba no anya atenase de wo ba no anya atenase de wo ba no anya atenase sada te de a yanko computer so adwedie mra ye ba ye de asem no e ba bedam mafuya meya ese hepatitis metuase misremu asa waya bi na ekikimi emuya meya Asiatica any bone fracture no you do Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumam yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina Power Specialist Herbal Hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no account Accra o kwabenya ACP road wasi Power bus stop wo ho a Kumase o feyiase woni Josbro filling station de hwe no mu ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 Power Specialist Herbal Hospital Hepatitis B ayaresa fi ankasa afei na mate ase die ntia wodi di Natural Health Clinic mo dan se sa no oyiwa wuso akohu bi wo ho emi rejai enne me OSEI be ba ye pa ena me kai di Natural Health Clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho wode aduro ka me no enno ane no me ti hwi bio me da nyame ase sa afei die wagye medi pa se obi so oye funu yare a waya enkwa me ka ne pen no onko di Natural Health Clinic. Also, bien ni wa want to miss. Me ha mani. Say peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, and H. pylori. Hwehwe Dimpa Natural Health Clinic. Say sia, woman a specialist. Ewo ulcer yare mu. Enti and wonya basobo say. Ehoye the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true. Say obo ayre time. Ne wakoma. Eji uhwimhwim. Say uti ya oya. Na so ntumi na. Ana wachinsu na ya oya. Oh, eye womo a. What the both local and international helps and sayare. Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi di Chamso. Our Old Health Insurance building name. Ewo Willas Towers. Ufrimanshia. Now ko airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa yesna hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last stop. Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi huduma eye sickle cell,
epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe herbal clinic ya wonmo ebedi duma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufwe 0243 345 392 say yo hu and obi de yare ato abrabo so amesebra abe herbal clinic ebe boa abe heba matia kanoso Ujam, mami ni konkonsa kakra. Kakra bia na wife abibie fridge ni mu. Eyi drink bia, ewo bottle nkitenkiti bi mu. Afa kire ho. Aperitivo bit. Ena ne namfo no abesa no a. Wonum enum jame no. Drink no akono. Wo se afra ne sen aperitivo bitter. And if Italy, alcohol nim, spices, fruits, and herbs, and what dey. Be mo din konkonsa. Aperitivo bitter. Ebi ni o tom. Say what the hell ya? Ye, madam, we dey facha me. Na man kan ye kra. Aperitivo bitter. Menum. Na menye bi ato he. Supermarkets. Ana drinking bars. Dodua FA Masters Company Limited. Obasanjo Road. Ya Ben Accra Gas SHS no. Fra 050-553-6302. Ana 0245-734-952. Kumase Suwa 0553-947-447. Ana 0543-385-271. Aperitivo bitter. FDAG edwede nkra to yatum. Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mama gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hweme no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert ame mo wenum nyam enum nyam shede metachrema ote de ansa no rusia kasa te wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedo burukutu jinjab wasanti enso zikan since 87 oye burukutu ansa no biara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one the senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America NGC broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites kakra monto sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofri obibine black man company limited kokwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma penfo nkratui FD ajato Okay Asem Mpe Nipa dwumadie wasogu so ahudie na yema ahwefo nyina akwaba biem eba Sompa TV no so de wo ba no wanya atenase
de wo ba no anya atenase maame memo akwaba ya domako ne mpom te sei ankopanda roma ne mpaibo me hoye ya domako firi ne bae ipa cho bi firi Oforisuo mpehene kokate mpehene ya ben kasamunu kakra Oforisuo mpehene ipa chan hona Emeritus Bishop Kwasi Sapon wo firi menafofo pio agema bedi akomu nyina ewo ho maame na de na epam wa ubedwane abetoa Asem Mpe Nipa pa cho ya boko nso nya boko sa miwura ka baabi na me ko hu me abantie bi be hu me ura ne din de sei ipa cho ya frene ya wusu ya wusu nipa nim te se gebra okay obofo ipa cho obofo gebra ti obe hu me no ne me keka ya ne kese me hu se wo ye be me bi ane hodwo ti wo ba aye no na ase abrabomu ayedene mi hu no so no ohia adwuma wa afigyaase no wo prapra wo na wo san do ne soa mo asase bi nti na afuo no nkoso na akeka wurom ti me ma na dwen se da ja yi adwuma na wo ye no ma ye hweso nye ku adwuma no no ye ne se ko pension pay bi de ayadem so pension pay na nkonkosi hwe me so metin hweso bi wo kansi mi wura na o ka ba bi no na wo fa mofu no mde maame na nkola no do so mde maame se maintain hweso waso so maduadua kodo pimpa ho ti me ka chane se onyai se adwuma no ni entutu me kodo ni bi me fa nyi gikoko ni nketen ansa na kodo ni bobomu no sika kra ye begie no e be chen pension pay na wo pe no iti ya no kre asa wo ko asa wo ja asa wo ko asa wo jai ti mu hwa no wo jai ti wo je ya adwuma no na me ne na kakra brabo ni mu ode papa wa ba papa yi kwa adwuma e bo wasika ode be kokora wonya na mi wura na wo ka ba bi na wo di nwa agya me ma no makofa nwa yi bi na wona me de am wa ya busa sister ya adwa wo de kwaya da ya me se de kwaya de ama me ba Jennifer sense Jennifer ya di nti na makase na machi wadwa me ni me kunu na mafre de obeto no amidu ye de na wonwan sa afa asa ehia na matone ama papa no de kwa adwuma enti di sika kom ni adwuma kwa no na ade ne enti hwa na wagya ya adwuma no eni ekoko e me ne memmai me manamfofo memmai me manamfofo agrikifo betwa ya kwa ne bi ye nketo edua bi banche bobo atodwe enkwa afra sa 2022 na dana ne ye no msana ntawanta bi ba me ne madamfo bi ntama mfa no ho me ne obofu ni asem me ne papa ni asem ntama aduabo bi be ma me be ko samam to mu ko samam no na committee for ba me to ba me kirechire nsam ne mu nyina no me sister ya nya hwe wo betena de gya no ye nte wo ho asem biara da eti bra na bada ne dua no na me semate ti me frɛ me maame ne me brother ba ko ne me sister ba ko no mu ba yi so mu ba ya no ya brobro asam ne so a brobro so a me maamo so mu ba no me duru ha no papa ti wo mu fe sam wo bofo no ho eti wo ba na me so wo ba bia me ne mi kru no eye adwuma no kansere ho eti wo be nyina ye be hia no musa ade wuni ha na me se da bi no se adam se me koye madwuma me kra de man ka no kra nkyere me maame nti ya kwatra se bobo asam so no na wo bofo ya we no se ya wasesa ne niema ko na maame se na ada na woni akora ate no asesa ne niema na abushia ho na wo meka obofo gira me maame anim ne me mpanyimfo ne maka se na abushia na e wo hene so waka se abushia na wo hene na maame ka se abushia ni ho ba beton kana man wo ba betu nwan ene ye dede na minister ba no shoro ye fie ko shoro ne odidi na tab ene ho ye no bi akoye ti ye koye ne tititi ma minim se papa yi ebe ba be pa mabusua achew ya wakasa tia mabusua ka me so ma pa abusua aba pa na achew yetewa na me wa fama frɛ me o mo frɛ me a wo no obofo asam na akosi se na me se me de me ware no me ne magu ni dem no so ware na me se mpa sha me ware na me hwese o kasa tia mo no obeba be pa achew ama me so so ma kwa penipa akɔpa na achew na me wa fa se no se ye fa nto anum se wa ware ti be fa afa ne ma na me se sa no se na me se ne me fa me ne ba de a mene ne ntra akora mi hunu ye kora mpo no anya mfie ko nkono wase mfie nwotwe nti mene ne tra ya me kwaye kanchema nti me se no fa me kanchema sika mam no oba ekunafo me nkwatra me baabi so mo frɛ papa na busua nyina frɛ no o mo frɛ no oba ye bobo so a me wa fa mo kora de o mo frɛ no no mo power de gu no ko mesiesie awade an tamasam papa yi nti nanim kora o ma wo mo fans
omo bobo no so de wontumi nware mienu eno me say wontumi nware mienu hwan na ekwa na hwan na eba na ontenanim kura no ontenanim ehwo no wamura kusu asam na ye ka no onte wo ma wo mu face kura okay eno me say na hwan na ekwa na hwan na eba o se bi de mitimi nware mienu no me say na wontumi nware mienu hwan na ekwa no oba na kesa me ya me kobere ye me na me ekoro timi ya na me say sa abre no so papa no odi mani minister yare me ani wi timi free ha ko ye no oba me nchen so oba ha kwasi ada no oba wa kona me di na kina me say da afede ye wie minister ye no nti na kwasi ma me say brother nyame pa ye me daasi timi de makra wo mo say na kwasi me ba won nchen na sika samuti kra na ama ma adile na wa beto me no nti me srewa ma misika ma me mra wo se me de minister na me so me srewa de ma misika kakra bi na me fa ntwa fa ni dwa kakra mra wo se wo ba pedue be die na me de me wedie medie nti na papa fo bi to dam wo ho na me gya ne kwa kakra me so asama papa yi kan die wone ne wa asama na se me ni asam na kasa so no ya mo minister wu ye na me ba afie na ho a me frɛ no me frɛ na on peke call nti ne makwaje obi phone foforo na me de afrɛ me frɛ na peke call me se da na me de me number frɛ wa on fa me koi was me ni ada aja me de ba peke call na gese papa na start ya ti atem nti me call ne nche no omurom na me ti ma me kan ta so ko me kura ase eti bra ya ba na ya tena duabo no ho asam na ya kwa na asa no wadwane na me ma mo pe no me se obi a yeso wo ba nya ade a on family fi oba aboka on fama be ma na wo yira ko fa ka aba na badani dua na wo ko se bi de me mu adua na madani dua na papa no ko na fum ti etrata se bobro nsam ne so a na wo sa asem no ba mu bi eti hodu adajadu kuro no e ko na fum ho e ko fra obafo ba ansa na ye dani dua no ti ye dani dua na me de me ko na adentina no mpeso be dani dua no me pa chodam de honde so o se wo mu adua no adani dua nti e kire na nsam na wo mu keka ya na me ka asem de me pa me trofo no be ma ne se menyima ne mayiegu na me se da menyim nyintu nguda ma wo memu nkure na meti oba fa me ka gwe se me kunu ye me tena ase chale etinya se me mu mensa me bu mensa na menyim nyintu nguda na se me ba ye no wo nsam se ma ye to wo no ko ti me hye me wo se wo nyim ntu ya pa bodua wo pa bodua ti kese ni nti kura ma me nkwa ahade na me di ahomete na ma bodua me se me ba me ka se me nyintu ngudi a o ka sa wo so ti me bodua ti bi boda because there was hye me no wo se sanya no kura me modua no eti ho no so na me sma ka se me ba wiase me ka se me nyintu ngudi ade a edua no be nya me na me ba wo nsam ne die ekwa mfie nkunu ni se me ya adomako se me bra pa wan ma fa ayi aduro kura kama no a kobiri na ya da no ni enya me sente sa na wo de to me so a ni pakro so enya no nti sa ni ntina ma me bo odua no nti ho na wo mu tena asem ya bobo asam so na sa asam no abu akobo mi kunu ana wo se obe opa de trofo o so na wo kan eni adua no dane eni ogina no otwa no ho ana wo dane adua no so wo body career na me de me kwa me kura se na mma mo so be afi eti se papa be ba me aka asam so ma me kan no so de otum wo famo ni se wa wale ti me fa me na me se me bedi kan chima wo nsu mi eti wo nsu me no na so wo twentwan no ho wo de nam 10 million 20 million 30 million kura 40 million eti ma me de kwada insurance wo no man bi wo ho do minim me ye fi man ni din kakra enti bra na ye frɛ ye no man ne pema no kasa kura tie na me se ada ana na wuntie ma no so se mintie empra twe de mo twe a obi hu kwadim na me se da woni madwuma me ne papa ye papa bi na koye kokofu me nsam soso me a che se obofu Gabriel wa anyo ho ade me pa cho onko ye me ho ade a me wo fa mo ka me so me ka me ka ko se yawo de nyabote ti nyabote me nsam so papa no kwaje prot oni ne tran fie sai me pa cho be me ne tran ye me hwese de me baje ni fayi kura si adro ya na wote fam na me ne tran me nya be 9 years ko 10 years okay so 8 years so me de 8 years ni sum eti akwa ho no man ne bo bro nsam no so na me se me ka cho papa ne se on de me kodi debra on fam debra sika ma me nko no bu sa me sama je ni sam sama je ni 400 million na se pra ko 400 million 400 million di onya na me si wonya woni madwuma me ne na akwa akwaye wo ho man si wonya na obi kura asama ba me nchen be ma ne ye na ire ne ho ade ono kura me je se na man me ji 300 million man nti 40 billion fa ba to 40 million so kura no nya ya foso se fani nyina ba to tua na kakra timi de na man ne ka na me de me sore ye na me de me koy nti so adi sikare koy so afa ko wodi mi timi me so me tatie mu pa e na kire madwene na me se me de ba ba dam na de ye da no mo de ato ama me oba ekunafo enti ya adoma ko yi
abra na woye asupiti adwuma a woka se wonya medo no fuo se na moyeye me pa so me kro kan me nimu so me de mani fem a ebedu be ye 12 acres mudua 12 acres no so yes agin hweso won agin hweso won chanchan a wone me teka ho bu ho me ni mienu kwa na kwetena kokoo ne ho bo na de mo a modoye no mo na mokosi mokwaye ana okoto asase no ba ne sei me pa so de me kwa wase ne hyewa mo de na papa nkrofo de no mu de ama no ye me enche eti no ofa bi kura ho a wodi ne papa de ne ye fe no ofa ye bo asasa bo ho sasa eti ba ne ba no so metu so nsa no so ba je ne 10 million eno wa kan ya no so wase no ante ne so nti ofa ye bo ne kan se wo yi ne si achi na mo we no nya anam bia amfa nwi nti ne wo fa ba no ti won tua 7 million ma ni tua 7 million eti be kwa ye me kura me ne me ma ba ma bi wo ho no ma no me ne ko pam bi ti adare me pam sa ba ko bi wo kwa no se na ne papa no so kwa adwuma se na ne papa kura gina mechi me hu no ti me so ewura ni mu atwede abonta na agu edua bi ase no e na bibi etwa me nsabu ne mo je ba papa ka se ya jai na adwuma we ye wadwuma ana me da mani na me ko ofie ti me kwane ne pam bi agreki fo so ko twa bi me ne dua ye me ofa ba de fo mienu ka me ho a ye atweba wo tua me na me ma mienu junior ne ya apia no mu di sisim ne kokko de ba ya kra na ya tie no ya tigu ho na wo mu beso aguabo ya me mayi ba ya ne ya nanfofo e na papa ndi mu kakra sa na odi akwa akwesi fie ne wo so odi akwa ware nti mesre no ware a enya na wade na me de ehia me bra ma kɔ bre ene wo be kunafo ma to me maguo ma ntra se adu aduane ama me mani de gebra bi ni ya sa kafra mesre no sa fa kafra mental problem sa ma to me so ma me hu nya on fa de one day one san fa ayi mato me so e ma dwenjen eno kan ne sei yai da ni nyina ka ho na eso o kan ne sei me so one fa mental problem bi am ha me to me so me kwa kata so me na e bo no na 8 na me da e ko bo ya via no ma sole etina wo de abedan Asem Mpe Nipa no why e dey say a opese ye de na ma wo da me pa cho say mo hwa ma me ba bia e kwan da ne asisi papa de sisi me kwase ebu anya de adwuma ebregu so ya timisane de kwa da wose mo ya ma me na makoma beto me ya mo no anya bia kwara mbaje di faka ho no ayale me ka che papa yi se wo mo me ma me hwe me be wose wo bo na enya ya bia na ye ya de na ma ne ma no eti doctor ka tell se me ma kwara ni pinche TV ni radio se ku adwuma me ni ye nti na me ba na age me se me timisira no me sana ni die mu me ni asa me sira no me pane chow adwuma wa ye no nya na wade na wo wara me fie na me nsam no age proto na wa ne me made asie no ni kokoo no me chefe wo mbia na papa no me sere no won fa ma me na makomanto okay asem we efri offenso adaja na ma media sem ebeda ye no abrahu sem wom kura ne se abra ni kunu efrim na gebra ka chen so be ware no ne baketo a wode no kwa awade no akoda no yade kama min enya ni kura mfa ne bayinchini isanse efuyo no anana ni woso ni ntino akwalai na nyina akwalai 7 preduasa ya dia kan so ma me kan akoma to ye muate na watu bo bebukum no ma mienu why kwa bi e be fa so ne e beboa wo bra wa bre ene oba ne yade no Asem Mpe Nipa ye beboa wate na Asem Mpe Nipa ye nche ya so nti asem sa ena ye nhye sufa na ye bebai papa ye na adwene se ko ne ye betwetwe nkomo nanso apusu na homa no a na ye ma ye bofotene ekọ ho ye bofotene ekọ ho enkomo a woni papa no di ye no ye bebusa bi na emu nkyiremu no ye tumi edi agina so akasa na mom ye behya omanfo bo se asem we nya ha na beka o oyoko ba memo akwa aba meje so mini abema pani mpom te sei adom ne nhira bibia aboko maami adom akode na asem beda ye wani tua ye dwumadi atie ho hwim wokọ ye ni gebra kodi nkomo no sei no ka kire wo ofoso be ma me da se na menchia ye tiefo ni ahwefo papa bi atem bia omukoso edi achi e we dwumadi mu no kwase ma media asem beda ye chief producer etu mi se mini asem na chi na menya nhwemu na yenso ye bo anan kodu offense adeja na ofoso de atia ne se ebra mi kodu krom ho no a omote se maami edna sem abedan sem twerefo no no kwasem ni e ka to ne bro menka memfa me honi
nipa nyina puba be hwe me omo ba ya omo asem ne say papa nam so kwakura na se ho a oye champion ankasa eden e wo ho bofo game na ne baba ko ne de je ka to a wanto me twede se me ma say madaji di ma me na chi ne kra onte ase enti me no omo kasa ya hu kromo mpanimfo a omo ka biye wom e ma ye ko fitiem ye koduru won ko omo mie puno kura mpo ma ye maya konwa emu say nante se ono a entimi amemsa tie kan ya na pani ba kon ya sambo member ba ho stre ne se o mi nrefi ampaye koi me dia mania no atu dwa se maami na se ma beden na papa sa na se ma kan se maami e wo msa won na tena emfie nwotwe na emom efu a maami so won na ye ne de entisa na maami be hia no na waje na fu a oye nti won de mu akakra bi na eden wode bo anu nti eso aketua bia nso ode ama no eda social welfare ti abubo asam ne so atu anamon kwa efu mu na Oforisuo uko hu adwuma maami ni papa ya na eso ani pa koko na suyi ankasa ye fa mu nyina chi mu na koko no de di kan no na eye ekadu ena de tosumi no so eka mienu na wo hwe koko ni nyina so wo mu na se adwuma wo mu aye ese fata enti me de maso tutu fo mu a tietie ya na kromofo adanse o mu di fa maami hu ni se om do modua ni besi wa maami ni nipa odi kan to bi kan isan se bra okwa afuo mu no anopa ko na oduru honom enti omu di maami ho adanse pa papa ne de o se maami ni chefa bia e okoko onim na obaye na one no ayende e na aye na ade ye bobo bo de papa ne be kan ne se eye gebra no asem ne baaye no maami di kodan offense human right for na mpanimfo ka me ekosi se ontua tete wo sika no 40 million enfema maami e maami ye se ura ontua 40 million koko na chese on koko no na on koko ni hu biem wow mafo ye mediation e ma ye nse na koko ekadu mienu de eso aseda na aketua ne 40 million no Oforisuo me bono papa yi se da de watua ne no an na eden watua na no na me san duadua mu no me ko hu se papa yi ne maami asan sifikasi a ewo mu adankura ede enson enne ya da fudie ibi e maami busa na o se efie no so ono ani sika e na odi asi enti maami nso ni chefa wom mi busa ne se na se maami bra one ne bebre be mfie nwotwe kwa nkron no maami wa me yahwe amane da na okay o se ndi obeboa na ne mu a wo mu nyina ene 40 million na odi amane no na no kwasem se wode waso tutu fom okrodua mu ho a maami yo obi anya se otenti na America obo ne homodin sanse ni dwumadie mu na wo famem all the type papa ya chi nyina eso kromofo nyina nenso papa ne de o se oba we ndi jaya na eden obejai no nti 40 million se maami mpede a onfa sem ne nko ba bia ode beko okay me ne papa ne di nkomoko fom ekire ogi tum se ode ani die be masompafo na obeba na ekire ya no san frɛ me se asam na okan ne kra oboa esan se ono de 40 na watu ya no na eden watu ya oni hwe de maami biem nti won de se ya frɛ no ya mfrɛ no de owo kan na waka kire me no nti nya de a obeba biem isi yakoye mfo ni so a koko ni nyina egugu so MCR for no edi ho dwuma nti nte o mo de beguso amaye ya kasa no a ye de afuo no beto so ye de beto so Oforisuo afuo amaami aye na nyafuketu a o oyuko ba medase ene wohwehwe mu a okokoye e bedase ye papa atiefo sede yesidi adwuma no ye ntena office nko a ye de ani kotu awisi a ye hwene santemo ekohwe dwumadie no ansana yetumi aka ho asem ye kaso a na yetumi ahwe ni aka ni de yie atu yie omuna samwa o USC 1sensi ana topic na ba anyway no fache yeah mamenchia yenua ba yo ton atadwo wa idin na me oton kontena mi nua ba no so idin na ya na afama ni so kaka se de osi twa ne cart no se de ne cart no na ho fe nua ba se na me so kwacha ne pa no ya no kwaji atadwo ni bi ana agia me ensuo na menom ana sofu maame ana adwane gele wura no
Obatampa. Priscilla mame no. On na wo nurse ni bia na bla bi di edi akiri no. Nurse ni waware. Oboaye ni o. Oh, nurse no ye nipa se nurse ne ba nurse no pene wasem o. Pene wasem. Ba ko su di fie. Ne ba tenten kese ye no. Oh, ba ye good. Omi good. Ya na nkwankwa no ta ani du fie ne di nkomo. Omi good. Ya che omo nyina. Ya che omo atadwe na oton no. Omo so ma te se MC afonse aso go be. So go be sa no mo frɛ no yo. Ya che awo mo. Ka che ta akọ. Ka che ta akọ. Enyo no nko a. Anu so oton bi. Amenete mo na no so atabia. Ka chiri. Oya de power dwantete ho. Nti ya da na se dia ba na aba. Ochina kwa so me madwuma na obi anyame. So for you, Bias and Moka. Oh, Debbie. So, what are you? Monsieur Garigale. Oh, ne banners, and then the bread be actually. So, I'm not a passion. Na Priscilla, what are you? But Obiakumate. Brebiakumate. Man, no can say more. Oh, what's some day? But I'm again in Yakanya. Oh, Obiakumidi. Priscilla we tuntum. The blood of Babo. And I'm mad so ye koko. Koko. Nyango baby. Papa said the man Mukanidium. Sa pepe. Kafra was wabre. Oforisuo. On set. Asem we de bia ye ka. And the topic now the buy no. Eye. Enye bibia se yemfa nche. Bidika ka asem we se ya hwe ya ade a Yesu Kristo ni ni Nyankopon ene Mohammed ombeye ye no masa yenka no kure se ye se ye bi pa ye de no ma bi chena no woten eye topic ni ye bi chiremu kodu ba bi se ampa ye no ma bi ye de che ade bu ho a so far as any Nyankopon wo hwe obaya komchira wo ye makuro beto wo benya wo sa na su nipa no edu mebi nipa bi ye ade ne wan sekiro sian kan kire na nipa bibi ni wo de beyo sa kopim ta ma wo bewu Oforisuo yensam tro ne yenwa ekwe wata se mo kan afede omodo bie promo mo kotrem aza kom no mo sa be kekam makasa ne mo se nipa bi di nkwase asem a tie fo mfa nche me ye pa na no ma bi obregu ya nipa bi di nkwase asem abona betika kire sei ade a wo ye na nyo anyo na mo anwa se ma o ba ha me ne obi koyefo o nso nkyere se sebe mpre mo betima ye kokofuo kura wo ma me mo ya de wo hwe Oforisuo wo ye fuo ma na ba no udua koko ama na ba na nye yize o na fom mo na se yize kra ade wo ka wo bi wa want ase wo ye fuo se wo kwa up and down wo ba todwe na wo tutim ni ade ma koko aso aba yize na mami kwa papa wo kwa fuo me se bu tware wa mami ndu anu ampese mo ni da e wo fuo mo wansi no mada mami ba e sebe mpredwa ne baba wo de ne ba areho sem kwa si wanya sem keto me kwa no betam nim se sa no te kwa kama mami nya wade no ko ya e no so o sinketa hwe ne ba ke bi anu sei na me ka sa asem wo nipa sebe o mo ye no mani o mabusuani bi ya de no mo sechen kan kire no masa sankrofo no e na de bi o mo to koti san o mo yam omo na mutu koti san omo yam mami baby odi afai okoni dem ni de anyu na de bia meka edrume bia ye sre ye nwan mo mu trase di nsem no edrume bia wa trase no ma bi sabe yenye obi adwuma nye but edrume bi wo hono ma ukọ ba bi na se ye se obi abu asem bi obi akase bia wudwe nwa wonti ase tete sika sai 40 million ase gine ka wanotum ana 400 million tete sika no anan ene ase gine ka wanotum chese ye bu apre asha obo 40 million nipa na ogya se ejeje asem no eye ye nkondem na mmom onka hu se de ekwanya wo fa so jeje asem no entwa ye sete sa entwa ye sa koko anka se ye ma ne ba no ya ye te no mu hwe som yes koko kura no ansa na koko onwu no na masamfa so onyanya asem keto ne na anu ya garam se ba ye tutu koko ogua koko betima so sa anya so mfa so sa na maami ye di so de awia edi wachi ekoba eti papa wankai no asame ba no so the far right edu me bia me se mpanimfo bi ene offices bi ene manipa de mrasha de nsem eye de ni kwase wo ye because wanya ba bia mfa na asem amfa okwa amo anu
si ye bu atantre ne pa okuro mu si ye de masam kwa obi ani wo sabe prejudice wonim baby asabe ye tumi aye kwa record me de body ka asam ye se ye fam ko FM we ye se ye fam ko FM ye ni aye FM si bebire ka ho bi baby wa ko baby wa FM bi wa baby de kwan fa so di o masam etan obi ni madwuma nche obi bat adwe de obi wo chen obi mami ansemwe ta ba ye ba akura nsompa ansemwe me no be ma kwaya adwuma wabu mi kwase ya me ne be ma kwaya adwuma ye bu mi kwase emema ya ban me sro no dodo na ye very careful oba ne na mo na office wo mind na wo de kwase de pen e de na kwaya adwuma no e ye bone agya ne man fa ne na sem nko ni enya se ye fa man ne no mo ye adwuma sabe prejudice e so mo ye sabe afruponko nkoa Yenya be man ne kwa me se mo wa se koko mo fanto so. Mo hwe na mo fanto so mai. MC ya be se koko no ye fanto ni. Na no sa na ye tena ha. Ye tena fidie wesu ye ba. Papa bi ni aboga bi kwa ye adwuma. Sa se mo be kai a no mo kwa o ma ma biem. Sa se nam si be sinne ye me ya be sinne. Papa yi kwa ya eno boga ne se wo ma papa no te sika 100 million no nka na no ntum. Adan na bibifo ye timu oden sa. E kwa bi so. Adan ya betra e ka fache. We betimi de ache adio mami we betimi de ache mami wo su beto de ache ye won sembo ye de che mami beto de sase mo ya che wo de mi busa wa wutie ye no wo beto na de we ache ye trimu odin dodo abibifo sabi ye trimu odin oye ye so wanya wo bi a sabi omudi nachi na mi de bia maka me se me koto so obi awu a ana me hu so obi poster tada ho me susu adi areho komu hwe ni bebe man nyamfo pa bia makon na ni post atada ho ye fu bia me koto so omusu masa komhwe boni a wadi wo wiase ansa na oda ho no ti wiase obi wo owu a na nkwa wo krom okura isu because of akwa za nkrofo na nche no omufunu na eyi nkan ho obi wo ofosuo wo koto se ase obi awu abliche bokro no because of ne papa ya wo ye no eye ma bi so mo anyina so obi wo so owu a na nipa bi a da ebose e wo mutim busuani na ekoi ebini musa friend obofo Gabriel edin we mu de damoso obofo aya edin bofo damoso a Gabriel say na yi ne bofo ne mena ne mebo bofo panipa na sebe mpe wo bekwa no na obi aye gangari akrom hanom wo bi say wo bi na hwe no ntino ade wo didi na ko bi nya because of okoka na no adwane babo nti nipa nka de kra ye so egu aso dem say ye kwa asore we asa papa ni fashion na bi ni we de kwa heaven ade de kwa heaven wan kase wo hunyansa kasa sebu sa meba afede okowi ase transia be kra me na ma chese wako office bi ama ya ka bi abo ase 40 million di wako tua 20 tempa wako tua to na ko kase 400 million ka betua wo ba ko tua 20 tempa mame kase mchew mo ya na mo ba hanu ma ye kase mo a ya ne du me bi hwe ebe mo so a na afede omra sama na omra sama mo hwe yie ebe du me bi mo ba me fa mo nko ba bia hwe me che obi wo ba bi kokofo no oprokura tewe wo wi bitonyame me kire obi wo baabi wo de nipa cross so ne be challenge a me ankasa me to APC me ni bi me nya me ho se me waduro na pram me kirawo kofo boache me kirawo ti asama me ka cho ni ye ha etuo na de ne beba wo se akwa na okwate anka na ye de aja asamwa kube ana wote soro opentamasi ana tobo ne tuo na de wo beba just on prene hu nsi fo ne twen otuo sutu ya baba Obafo Gabriel woni wabusuafo mo ntie ne ye pa sompa de kwa akire minim se obi hwe mo nkoka nche Obafo Gabriel onto ne namum ne kamera tantantantam ne atrase kokko no obai sie ma de san bi ma ne kura kura mo kwa ne life risk wonam kokko fo nkwa ne yakunu ye mpene nto mpene no a asama mpanifo ne trase kae no se ya mpa saade a enya no na ye ne sompa Asem Mpe Nipa ye kasa asam no dabi 40 million so panasa open one sempa mu na mudi mu ofa se mu nwa na chi no me ka kire mu pen kromo ye ma hobiem mu na mo baba ha ya ma kromo obiem na ma bedim konkwasam bi e wo ye so ya ma obiem okay but ye ka kire mu se obi a wo Sompa TV obi a wo tie Sompa FM mu ka kire Obafo Gabriel na busuafo adia officer daja adia mu dia ye maami enne wo ba ha re ho sam jaka ha me say
Your program you nhwe ye be wajan krofo na so Nyankopon hye den. Awerho sem a esi dem mama mi ne baba. Mama akra no hwe ne ye wate. Na obi anyinse no wate. Hwe ne ye pa oba no. So obi wanye no ma bia ma obi anhu a. Unhu sakra no kwase boy ale hwe ne ye. Ba dem pese me kan nan se obofu ke ben na busuafo ti asem wo ya. Omuntu omeka no mo ha. Sompa ha. Aha yenkum nipa yenyi sika wa ha. Omomo de mra me entrase. Boko mami wo munya ne kwan. Wodi wo munya ne kwa kokko no kwa mami wo mpe. Wo munya mami kwan. We tie asem wo mami wo ntimi fa nche. Ena method na da nya de ade che ne bi nie. Okay. Mami ntimi fa nche. Sente sa de e be che mami awia. Ekwan bia so kokko no wo sim biem. Ba e be che na awia. Kokko ne be da ho. O pro kwa tere kwa na wo bewu. Okay. Tie to Oforisuo. Mami fa nche na hwa de. Odifo. Bra mesre kakra na. Yet ye nwana mo maafo. On say we are singing na ma. Me na mde o ma no. Enche ebi ni master take twetwe wodin. Sa pulse no offer. Oh yes. E say ku na wote ana. Me ti kuo. Aye fe no kumpreko. O ku agema. Me ku agema. E ma bre o. E ma bre na omu sheda panti mi yi pande. Me ka say two topic pe. One ni say we oba wo miensa enan be meja wanwale bi o ukuo no mra ni bia yes ukuo mra ni bia me say kono na ku eri ahwe beguntem enwuntem e mati masi ye pa ma no nsi ye no mo say yes asema papa ekan eye collect we oba be ma no wote wo de emfa se mema mi no ana miensa eno wo memu nan me pa chewo enana jai kaho be ma bi obebe bia no obe o jimi obebe okoble okopra perfume ni wo tu se wo de ne mrei o tu oba pamon enwale bi o trase gale na da na hwe o ma na wunye sika se ufia wo di o ma ensem obo preman nya fina kosi ne ma bi o da bi ma bi wo se mi ba bi ma du na mi kosi mi ko wale ekosi bema the fantasy I was so nya afi no kosi bema gens you na wabo apema mpesi wako na yi ne na fo je wani no e na wo he on pesa de to wale o se David o se yeah ade na agents and Oforisuo ka ono fasie ono ye kwa se me ka sem emma yini ye diade e bi passion but ona make na we anasem we ya ko yi na nwi we ye wunim ne din no ade wa ntunim din ba o jama men ka me no fiti ana ye sofo so Oforisuo be osi bibia anya ne ya se da ma no be wure be go de be kwa na sabi woko aboncherewa no obesi bia na bibia ayeto e ma bro no ba ka frawate odi omno enyezo na eduba bi no afa bi anya sere ye ma mi se de ne wura si ahu no ye o se ma ne sere wa bre me ka ba ho but ma min twa ema niema weso because we ma min no wo fe pa wa wo ma kuma konkono enso me hwe na obeka chense oba miensa wo hwe nipadua yi se ne man kron no ana o start bodwa kura se wo de hwe omu a hwe de me kan se wonim panta wasi ai bema no ne boxer short wonim se wasi e de achenchire to a wasi kura sabi mpedua sa na ko hye ne mawurem wonim bra wa bre enso ne wakoye dwuma bedu samre se kwa de esi enimu no wonye hwe etu yo ba wo nan ekona mi enwale biu ye wodwuma na hwe oma se be ma ne be ma osika se fa hwe nkwa na uni problem hwe oma enwale biu da anya se kuru bi ebebe bia ba beto so num no obeto so num no efre obe ye ofu obeka choso nyo na ebe hwe enkofoma woni na bless fio obesa tu
se wuku na ogun ne wo memu makobako na no kokofa bra mesire utwa so na se utwa so a akabia ka ko onim sene se wo di bekokọ bra ma be ma kobrane be ma wonye 50 years kura na otimi fo ba wo fro wale 50 years otimi nya oba foforo obetimi nya 21 years 22 years oba wale amna kwa be diska na wa se bi producer wo bra ma husem na yecheche no wo na afi ye bepamo ebe ni de maame ya me yiri ayi so ta se enti ye nwa man mo mutie no me se ekuo no fa ho bra fa odin bra na ye momoden na ye ntwetwedin efi ne kumpreko wo ye oba wa wale na okura gya wa ngwane bieu trase na ye odwuma na hwe o ma ne sum nyankopon ye na nyankopon mebe na mimra papa na woni maame kokosi ayi Gebra Oforisuo woko hu maame no mako nkon no wo ma ana stina no ho ye wakono enam se ne ho ofenti ana akose ne pe no wote asema wo oyo ne ba woko ho ntimi na kata ba akoso so no ne tira boso mako na akora na kata chawo ba ma Oforisuo nki se sabim producer wodi mpamu ogro kakra wonye very very careful se on money sa we enchim amana no nchim sabe se obi o yale fo da bi won fa yie nto yie ne maami bra wa bre no wonye na kuma so de ma no na wiase se wo munaji a ye de mo ana wo sere so je de ma ena ne wo bete ketekete nipa di edi ho fofie ye di ho gro ye bebu wei wanka ho obadabai ene ye yodum no ni ye prepre kwakoto yalim ene obi wo skapa enso ni sika gu ho Oforisuo wontimi fa ne sakwanye dai emfa ne nan na no ne ni ne nsenyi na chia enna boni bia wodi obi ne babia wo na koto babia won hwe no na babia wo pam no akofo ba ofront no ne de no me aba eti Gebra ye tim se ya kai de betimi ato wo na wo kai de betimi ato na sato wie so a kai de betimi si wa brabo ase no ko wudam fa ne chefa ma no na wa 40 million wan kasa pa 40 million okay ye ji koko no eni fere nyina maame no fa 40 odi dabi se papa da esi ejane so o mu de asam de o mu da go me ko me kasa bia na envelope bia na envelope cry de akọ okay enti ye ji koko ni fere maame na maame ma papa no 40 million ana de me ka no ho tase ni ye ma no 40 million no ni ye ma maame fa koko no eni fie no esi sisem anu otere ye momodi se de be ye nim wase e wo Kristo nim because ye nyina no asama drop no na dey e bi e twe ho enti Gebra hyehyɛ woni ma yi Oforisuo de sofo kan ansa no abroachi abekom hwe Ghana de na sofo kan edrum rebi na nipa wodu age bia Ghana for me man dodo na pade akono papa Oba so mo na wunyini na akora firi ho akono akono de bia wo no na efiri ho ko etu twu mu tan wa ne di suo di awia no obehura gya obi because ata ne bottom edu akofa na mavo bi na omo kwa so na sankora no so di omutu a na afi no so kechi o ma na afi ewe wachi akwan eti a strategy na wo behwe yade abrotia Oforisuo beba asem bi wo ho aya na eneme yare na me pese me kasa nso gya asem na ebeto no manka bia metena intimate eya na emema ne bia hye wonu adwemu se oba ye ne bre no enya sa aba na ye ne enjoy sa obre no so aba no na me ka kire emema na sa adwenfi adwentantan no hye wonu mutirim se onu munjai anya sa sika na onu oba ne bre ye na wo de enko enjoy no ebeda na ya asabia sika wo de bekwa akotua doctor fo ka wo de bekwa akotua enuro ka wo de bekwa akoma akonfo se wo kwa akwahwehwe wo hyebrem ebia wo bi na ha wo ana se bibi tisa na Oforisuo maami first of all wo ye obi a wo ye kunani Nyankopon na ni ku akunafo ho enti sa wo se wo bebu ne kwase a yesi wo bu abo akoto kwase a na Nyankopon wo hwelto obi ya woni obi obeka na asem ama no Nyankopon ne kamafo Nyankopon ye bibi nso a yanka ne so wo de fa nipa so na Oforisuo ye aye biafo asem OSEI ba bia wose ye hwema ne kodru bia no ya maami ya wose de chefa ne breast aba ne nsaka no ye behwa amanaka
na ya me ya me di yaw ewo minim sa Oforisuo human rights for minim sa de ma me kan sa na te de a enka me di wo mo ho ya papa eke yo mo dua ba na akobra mfie nwotwe na wakodo kokko ye na koye nkuru tudwuma ana wo mu kokko adwuma no mu nya bi pen ye de akobọ ayi atodwe ahwa makokko na nyina besi se ye etimiti so ma ne yeye na wo se ene kokko bag esen 800 Ghana cedis 88 multiplied by say na be 40 million no say 5 8 multiplied 80 kokko 5 bags ela ma mi fie nwotwe ye di ja no kwan say for the rest of her life ontimi nya kokko no so aba na say ejapade bia wo mu biem anka omo de ye wo man ke be ye omo de so abofo Gabriel sa hwan yo minim sa na ne afi yase mpanyimfo wonu mu nya mpanyi ade kan sam bi se no emrante kwa ya wonu masisui ena bi omo koye sa ne ma no te se eyenu America ma ya obetina hasen mi na kwa ya ne samsa America ma ya chiawai na kwa ya won samsa uhia na ka ya nya mo te se sa na kama betu omofo kwase ebo we na ya brego we so ya ma mintimi nkọ enkotena eyi enwuram said de kurom wofo ne bi according to aduanaba say wo mu ka say wo mu de wo maduane kola besi abonte a woman in the first person obeba beto aduane ne bi esan say o pentama kwafuom osori ahomachi kwa no papa na okọ na enye na sedanie papa no onka hu say Ghana ha say no memra wa ha say no ye de bia ya ne yeka ye mfa mra nhye yensem ohene yire mini pala na emom ye behwa se mra kwan so ebe ye adwuma mra be ye adwuma ma mi ba bia na Oforisuo ma me nkle bibi wa ha say no yese eya na mema ne bi wo ho se oba ne ba ye ne ma ye ma japade awie wa anya ne ho ade emplan na ne twi ye fine ye ni wa papa besiaba abesiri watese wo na wo twempra ne sayama wa na wa anya oba ho ade na ne wo wiem na ne nete eye norm we de nya nko na wo ye bi na emom oni oba tena demo na sa wo ne tena boso mi nsia o ye wo ho ade wo ne na ebra wo ne na ekoba wo ne ne dabom a wajapade ne se wo ba ye ne wa ye se nya busua sase na se ebusua japade bi ena bia wo ne koye bi kura ade a eno kura mpo no ye be pe ne ba de sika na se na pa sika de ama no because okobre wum de wa ye bia no owo chefa wum enti sa obofo Gabriel ni oni obofo but papa Gabriel all share na akwan ne ye ne nsam na wo keka no na kotra wase de wa to bo bo ne ho nye na hye se de wo gina ncha ka se wani gine fa kwa ase no no ne ba no obetere ne nsa de abo ye report ya na se enua be me ya wo ko hoi na ya no mo ka se wonu makaka be nsam ne wonu me nsam na wonu mo de tetete wo mu nkuro mo ho no wo mu nim se no ano no sa wa Oforisuo na asem no kotwa ye ene ye se 40 billion old Ghana cedis ye mfa pata maami e wo mfie dudu obesa nwotwe ya wakọ spend wo akura na se wa na se ekuro ni mu wa bla wa ye nkuru tudwuma we se mu nyina awi a ebia hofo no ma sem kan na se wo ma se nie no ebia sa na etie wo ho but ye de ba kwa ni mu baby a wo se durubia Oforisuo be nkama me kasa anwa ye de ba kwa be hwe se maami ni chefa bia wo mbia no ye de be ma no ama na kuma ato no ye me ne hwe ne baba me hunu na me ra ho very nice girl akwada wo ba ode na wo be wale na wo sa akwada no wo ho ase se wo timi nkura no ho maami ni wo be kura no wonte na omna samwe ka se oma na ni nkwa no ho no because obetimi ato no mo na at any time said they will see ya na ade ne but ni nyina mu no na ni wo be mai obofo Gabriel say wo ho ene wo afuo na wo de na ye no ho na ya mema ne bi wo ho mu nyama bi asabi o mu fi so mu ya jimifo a ya no mu nim so mafo mu enwa onya nwa sa wo ye nipa eke ye wunua ba na nke de ya na enko atutu ntuma se ko ade wo jampa so ne ade o enko watutu ade adi na chi wo kwa akoko ama no de de ya wo anya ode no emfa nya oyonko asemi ba bi a wo se adrubia Oforisuo ye de beduma me no kana koma nto ne yem ye behwe agene chefa eso ani ade ama na fie no so no ne chefa e wo mu bia no ne nsa be kama me fansi ase no me da ase okay ma me ko akoma to yem wate na Asem Mpe Nipa no wanya bedu wadu wa ba fie wate
na obofu Gabriel ofenso adeja se obi a wotie Sompa Asem Mpe Nipa no on kan kire Gabriel se watu petetuo se wodu oba akwa adwuma wokura na wo hospital adwuma no na hwini wo ho ubotomu awe obey yankasa adwene eno se miwura se oso twa pension pa emwa bramie kodo koko no na koko no beboa oso kodo koko no nya adansi firi mu wakonkosem aba gina yi na sadia bedwafo sikasa ye no mempese mewura mpi opa branye nyina ye ntrase tie na se wodi se otirimu se koko no onka ho efie no onka ho dia wo kan wano fafa na aka no enu tie every na nkosi fuada obofu Gabriel na waba ya dwuma ha mi wogidie se oni baabi asompa wo so ofen so na ate dia every ne enkosi fuada no na waba ya dwuma ha anya sa obeti enka foforo e wo ofen so adagya ho masem ano no efri se utumi emfa obi dehia nya akoa enkopo agapade enkoware oba foforo e mane nte so mfa so anya sa yebetu amna atuafo mu ho mpanifo kasa na meka kire wo no anya sa yebetu amna edi atuafo mu ho mpanifo kasa kobusa panimu bi ote asante kasa yie na won kire wase etima meka wakoma to yem ate yebedi akira kosi so obedi nkonim ate kan wakoma to yem Dimpa Natural Hair Clinic Dimpa na aba na Dimpa said you see esa yade no anodene papa na emfiem pinu ene aduenu baako emfiem pinu ene aduenu mienu abaso body edema Dimpa Natural Hair Clinic no enya asam ketu akora efri se osa yade no onu kuto na timitu ase kama na omanfo ehoto wo mo na osa yade no odofo ma menchire omu o udidi abuoyi wandidi abuoyi osa yade no na osa na wo so a kese de kese untumi nye bida na wo fon obi so ya menka se na asote wo fon no na wo fon no na betumi hu se de be ya betumi do ani akire mo wo Dimpa Natural Hair Clinic yankonye koja yaresa wate na woduru hodia eho na be se osa no yetu ase amanako Dimpa waba ya cho Dimpa waba ya che na sadia manfo ebufo so ho no sister bra mamie osa na transo ache papa na wututo nro eduru ba bia na we bibi edwo ketua bia yankoni kotu ase Dimpa ne jaba mfikyire nyoma na wo ye no yetu ase wo Dimpa no wanyi wa hoto no wanya honam wanya awede umpewe na apede agise Dimpa nko a ene tumi tu osa na se eye peptic osa gastric osa biada oko check up bia na ka se osa nko ade a yefia ni enchem e Dimpa Natural Hair Clinic honko a ene tu osa ase e maneko na Dimpa si men kan kire se osa na wo tu ase no eye habanro organic broni sa no Nyankopon sa no na kwasi broni haban a wakeka bomu no sa haban no enna Dimpa titibi esa we kwaye brentuom organ ha eno no di tu osase eye organic enemrofo nyina hu se habanuro no eye kama nubina no nutan no nunsini no eno na tu osase no eno tianko Dimpa na yenko tu ye osase na ade a ehu ewom ne se eduru ba bia na otitwa ogagaga wachi bremo wachiri kase okokoso na yo ya etwa wim na uyam tutu se hu saade we ya na osa no bonka ye yafia ni kiremo Dimpa ne no mo se duru na etu ye osa na se manwoma enkonkan uduru ho a detox machine no etwe hu fui detox machine no betimi atwe hu fia ma se de besi atwe hu fi no wankasa oyembe hyehyew enipa ye wa asembo nipo na media makoso ahwe na mehu miduru wa mede me na sisi mo no efi we nyina wo me ho
Ajise dimpa kwa na blood circulation machine no usi so anye gigi said ye be ya mogya no ebedi afurusane na massage no so di dwuma massage no edi dwuma papa yankɔ ne yankɔtu ya wo sase na edi a wo betia eye dimpa na dimpa etu wo sase a umpewe na apede eye decham so ana wo Relax Towers, second floor, and a deeper natural health clinic, Odini Juma, and Kane, Mensia Health Insurance Abrosano, a mu and Odini Juma, and a Relax Towers, no, second floor, and a behu dimpa. Yankonia go to your house, I say, our deeper natural health clinic, Yafra Wamu, our home true for so 0245 118 434 0245 118 434 and 0246 744 744 0246 744 744 Abe Herbal Clinic Dr. Abe ko Dr. Professor Abe sama mi we na me di ne ho adanse a mi nsuro se gaba Dr. Professor Abe se mi di ne ho adanse a na esefota se meka efri se mehu de waye no mitumi ka ho asem na Dr. Professor Abe wo to sickle cells na say sickle cells no na ma Dr. Abe Ghana ni wiase afa na nyina china tum se ampa mami wonim haban na haban nim no bibiduru ankasa na wo ye no Abe Herbal Clinic honkuto e no de haban di djuma o yade no Dr. Abe betu ase ama sexual weakness ana be ma wodi konsi ani anu agem ye obaba wa answer na betumi awo no agese fibroid ni free home na fibroid no Dr. Abe so mfase kan wo ma habadro ni bi fibroid no nanne wan hwe ye kwa etu ho na eye frim na Dr. Professor Abe say me kan cho say enam sayade bia fonichirem ewo Dr. Abe every say infections ahodo no etimi si awo no kwan Dr. Abe dia drobe kan hepatitis diabetes in 3D ma de dia yefu ye ni enchirem ewo Dr. Professor Abe Dr. Abe si yade bia every say nyankopon amanadoma chede a wo de sa yade tanos apatrapa new site na Dr. Professor Abe wodi ne djuma Abe Herbal Clinic chena obeye djuma wo frew entifa aba no na se de beya enwumre wo betumi afre no na wo buku ato wo chena uduru hwa na mpaye no ekoso na me kai se obadwonso ana maame bibintuwa wo dwonso a Dr. Abe juso krobo no wo wano adrupa 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 460208 0506 460208 Abe Herbal Clinic etra yanko ne ekosa ye ho yade na nyoma enkonkan efri se ama mene wanse eye yade na onipa so benya wo a eye yade kro ya yakọ computer so odwade emra Ago, why na wo ho? Eno, boachiwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omo mreso. Omo ka ne so de. Omo no chiao. Pesa me ba na me funadum. Na so menya baby charge ne wo ka ne mu. Ampao, 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sane wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo omo adwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. Na omo hunu se chimatobia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby bebree. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa, omo de manhan. Monso amoko to. Parcel bi na ode money. Make am for 2M Express amo bibia. Fred 0280 002 020. Oh man, ya woman. Oh man, ya mama. Geni baby ako. Abusia, medinde nana ya obo amalibia boga. Yenhia memenda wei, ene memenda bia. Anopa no nsia mpa mu kosi no nkron. Ghana fapem dwumedie so. Bejidi pa se Ghana ni bia pene maye. Ano nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsamtweni, oye sofo, oye imam. Fa waso na wei so mfa ne sekan. Ne hwese ye bekyekire ye my Ghana. Yenhia Ghana fapem dwumedie so. Memenda no pa bia. No nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na omayi
beya ifrienia. Ago, why na wo? Eno, boachiwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omudi omumreso. Omuka ne so de. Amono chiao. Hwesa me ba na me funadum. Na so menya baby charge no wo ka ne mu. Ampao, 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sania wo kasa nipa ho kra no. E ma onya hotoso wo omo adwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. No ma hunu se chimatobia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby baby. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa. Omo de mahan. Monso amoko to. Parcel bi na ode money. Make am for 2M Express amo bibia. Fre 0280 002 020. Yenia ya sasimi eye abodende emayen aduse me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya to din meman nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no e baso memene da biara ebre no eye anwumre no nsian pamu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de ban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asam ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etitesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa. Wow, what a quality sound. Would you mean where the papa? Na studio be na mau sound papa say. Yes, Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abẹ from fidi papa ba. Omo de bo adwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi di mboni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any BB Pia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and swa. Omo kwada mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwa so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumasi, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. 93.1. Nipa depend on Asem. Na eze mbacho fine na ubutu. Sisi ye ubutu fine. Okay. And I'm a 5G system. Let's only hear 5G bill and I'm a boy. 5G, let me tell you more. Me and I got my grandma because of boy. I my best. A boy of 5 years, which me be, and a top boy on passport. I said, when you're not too much, I'm a big cat again and it's a top boy on passport. And I don't know so there be a pastor there, what aroma. I say, we are born now, supposed to Casako and chain. Odifo enya sofo kra odifo po kwabna wabe kasako sofo ban odifo enya sofo odifo po kwabna ajaje so pa wono odi ka ba kasako padaroma sabe pepe no ba de no ba kan obeye nyom etibacho rap no wadaroma said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na eden wadaroma am fa the same beat ma na chire tofia kwase na nuguase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me ba jo ko okay mizo I just want to know me omona samoa
me number be na fifrete me na me se no me pepe bia ko no music me no music no so I see wa if you want am sa ko G5 G5 no me sa boa me e dia be na me nya bi me kamfo ama wo se bo mode ko Sompa FM na ho na wo benya bi atu ene ne buo ni nyina e ye fofofo ni nyina so ye wo no ma bibia ni no akọ no. Okay. Mizo no ewo dwaso. Mizo ewo dwaso. Amanfo to aguso ene ninua 5G meza no enya asem ketwa kura. De oba no anya abetrase. De oba no anya abetrase. Abrante memo akwa aba. Yeja openye. Empom te say. Udin de say. Bache from Asante. Asante free hin e bae. E bache be bala kese ma ban ene bae. Asante die na etete wa dwane abeto Asem Mpe Nipa. Openye kasi yamse meda wase. Obedwafo nyina nso. De ntia mamadwa to manadwi ene se me bala kese ma ban ho no. Ho na mete. Na afia metimu na abrosan kasi bisi menchen ho no ma. Na mete atwemu abrosan anim ho no. Na mehwe se de ho afu ene wifo so a sebi mugia mo na aguma na ase me ase na ho afie ni ana ase enwule aje afọ ya wifo so edi ma trenching enti madam fu bi ben ho no ma ana bisanse na ho afie ni ana wo se me se de bi na hweso na enti se me pese me betena no mo de ya ene obobo e dana mane na one e dana kasa ana mse mate ene se wo yitum se mo betena no mo de ya ene mse ma be yo no mo yi ayede e de ama no so wate enti me ba eda ne bai ti eda ne bai no ana me twemako ana me nipa ne flem se memra ti me kwa me se bi eda no kwan bu na aba abia of inta of flem enti me duru ho no ma no ana me nipa ne ka se eda woni o me nipa na me ka no woni no busa eda no busa se na me tuma atana fie o na me se me tuma atana fie ho no na so wate ti we obesa aba o ko besa aba na yakasa na me se yo enti da ko me ho no ma na madam fo ka she me se eda no so wo banti me nyim number na me frɛ no na me mbisa na bia woduru na me ne emehia na me se yo enti me je number na frɛ eda no no ka yem se onam kwa so wo ba enti ye nche oba bidu nti obedu be frɛ me na ma bihia na me ne di nkomo na me se yo enti eda no bedu na frɛ me ka che me se wa bedu enti me mra na yi nkomo ti me bai me de o se yo dia de me nyina ba bihia eda no wona ne friend ma ko ne bai nti omba na muka che omuyitum se da no omomatenem ne mum de ho ne se omom pese ebia ebeba se da no ni wule bagina de na me ko yese bia mma miska na me ntum fri den nem na ka se o ewiase ne wona de empenifo se obi de ya na o de so ye de nti no mom bia tra na so no de na chere se me beto fri den nem a me nyi uska ansa me pese me ji uska ansa na ma de beto fri den nem ende e bi ntimi nsi o my life mti no efa enongogoto nti omude osu yo se ebusam se na dan no cement do sen ene be so dan no am ka se cement do be so dan 8 bars am ka se me hwepo no so ene film no na me musa ni nyina ho bo na me kan cho mo na me musa cement na bo na musa film no so bo ene pono no tiska mo de blame nyina 9 million ana mo de blame na omunya mpa ska emblem krampo woni sense mo jitu mu se o mama tena we krampo ntino abrosa ni e ba cha abrosa na he fine na wo koye ye no okay wo ye fine uru ba cho mia na dan na msiesi mu ne de ho side se mia mesi ni enti mia na mde bia to me ho so ana me ye dem plaster mu ye bia okay ye nto aso enti efi ono ma siesie se de ne ho enwule na fu e ho no mama ti mama kuru mu ni mama kuru du eni mu no edi ho adanse se me ablante efrem Kofia Sante amete efirua ti dan wo siesie ni e dan siesie ni epuno ni nyina no ska mudi ma me eye se de beto cement ene film no no epuno ni sika lanko a dia ka nyina me amede ma ho oden ende siesie bibia ye bibia ende ho aprapra ni nyina ho aprapra ni nyina me a enye one day krambu na me de se adwuma no let me gusuwa siesie ho ehofuwa na mado sa na me plapla ho no omo mu ma ban kuru mu de se ablanti wi na wo ye dan wo dwuma de omu nyina obi ehu se na mesi ye ho no mo dwuma afede mo ho no ma adu se me kwakotena de ne masisi ho wi me kwotena de ne ma
hɔ no ma na ɛda no de nkrama obi sɛ ɔnka nhyɛ me sɛ ma me kɔtɛn dɛ no mansa na bɔga na sɛ ɔma na kɔntɛ fla bukyira ba na kɔntɛ fla bukyira ebeduru a na deɛ ɔne me ɛwɔ kan no ma yɛ aka na mesɛ mate ti metwɛn ya kɔpɛ me sɛ na kɔntɛ no ba nti mo na yɛ ka kyerɛ me sɛ bɔga na yɛ aba ti wɔ so wonhyɛ na wɔ ɛdan no ho nti wɔne yɛ wɔne ne ɔba behyia no na deɛ ɛda na deɛ bɔga na ka sɛ ɛdan no deɛ ɔma me yɛ ɔma me nkɔtena dan nim ti ɛda no ka saa no manka hwee na me sɛ yo nti wɔdu no ma ɔbɛfrɛ me ankasa na ɔde ma bɔga no na me ne bɔga na yɛ akasa na me sɛ yo ti wɔdu na ɔfrɛ me na me de ɔde ma bɔga na me ne bɔga na yɛ akasa ayɛ asema bɔga no so ka yɛ sɛ an efie hɔ no mo deɛ ma yɛ ɔkama na emu mu no ɔmu ma me ɛyɛ dɛ ɛntena hɔ no nti ɔmo biska yɛ dɛ ama me na me sɛ yo ti ma mu sɛ deɛ nti a ɔma me ntena hɔ ebi sɛ deɛ ordinary deɛ bɔga sɛ deɛ ordinary no ɔde bonkum na yɛ dɛ yɛ nti mi ntimi nga sɛ ekubisa na ɛho question si anaze bia bisa ɛna yam de beka ma no tunam si me je ne prince mate ti me twɛn sɛ obi a ɔmeka bibia dɛ akyerɛ me ti bɛ sɛ 3 days down na me frɛ da no ana me bisa sɛ na ɛda asɛm na yɛmre tu mani sɛ ma ɛda ɛdu kwa nkɔ tena mu no akosi sɛ ana ɛda no bisa me sɛ na yɛsi no megye sɛ ana me so ɛda na deɛ si de yɛmesi ablɛ wɔ ho sɛ bisa bi adɔne adɔma kɔdɔ wɔ ho ne plus ya me yanka ma ho ɔden kɔkɔ yɛyɛ ɛne amanfo sɛ bisa bi bune makɔte ne fridi no mu deɛ megye 4000 ɛda no meka ne no yɛ di no gya phone no so wankasa na wɔ sɛ wode mate enti mantie da no nkan bi mu a primisa film li mu no asoma ka kyerɛ me ne sɛ wo sika no wontimi nka nkyerɛ bɔga no sɛ bi sika sɛ ebi sɛ na ofiri sɛ bi a meka sɛ bi a deɛ ɔmɔde ma mbia na mesa da no sɛ na mengo ka sɛ deɛ ɔmɔde ma mbia na emu mo kɔma ma 1 million anase 2 million a me kokade asem wankasa wabɔ kasan wɔ ho kana me boy no me am plastin am bo mu no no me check no eno yɛ 1004 1004 plus en enkwai 1004 ana kanta ne net ya me toy no me libe be ye dan ne locker ene me woya len wo dan nim woya len nkwa me na me yanto socket no emfa mo boy light wɔ hɔ light ni ho sapi na nka me be light no okay na menya omo ka sa azum ntimi mango to socket no kula ndi woya len nkwa na me yeye ti woya len huska ene electrician na me fa na me woya e woya ma me no ana epono no so no ma me lock sika ana manka se menye sika so me fa ma obi so me fa carpenter ni ma meti mpuno no nyina me moto musika enti ene plaster na me plaster na odan no mu nyina no ene woya len ni nkantangata na net ya metuto nyina no nyina am cheke ku 2000 I can say 23 million and 50 cities, yeah. 2003. So 2003 500 that's all. 50 cities that's all. Enti one kotena dan mu da. Man tena dan mu kula. Omo usiesie ho no so da na behwe de waye. Oba e ohun. De asem no kan. Oba e ohun. Ono ka di ho dance ye. So waye ade. Ma ye ho no kama. Ma fi ho no ma ye kama. Ono bigina na me siesie ho no nyina no. Na oya nipa na enam ne so me kokotena wode me hu eda no ono de ono no di me ka she eda no se eda na me hwe adwuma me yede me ye ofie ho but na eda no nya da je de me hwe but e she na me sesi ono mu nyina wi na wone boga ne ba ono ne hu de na ma ye fie ono mu nyina de ma ye fie ono nyina de hu enti asante ekoba ne se kana braso usiesie owie se ka betu akọ me ba chan enti wo siesi on 140 anada na ma de ancheda na hokula mpu wande kula enom ka cho so boga no fa ase betena ho omo se boga no fa ase ene ma betena for you wow enti no me de me hia fie da no ho an se me no e dan no ho siesi am me siesi e no sebi man for 2 billion ko te na enwula na efu da no nga se wo hu de ne ko so nyina edan ho sisi no nkwa me 1005 na utu man hu ho me ba cho an me tu saka we run one ka me ko chese no obre ene kankasa wo boy ni nyina no yesai me ba me bre ne me ka me boy nyina no me check ni nyina no aka aka 1.6 nanka 5000 okay ye ne eda no atwetwe nkomo eda no ne ewo ha ye kobo ne tie de eda no so ekan ye nipa me kana se me asante no ho no de wakai wo se wasiesie dan no mu abopono me kan se wasiesie mu a enka se wo tumi kotena se okotena ho no na agya
osiesie mu wie no ose mo se won fa edan no onso free dan no because boga na edan de ne de na ankasa no age na de menka ne sa na de to the Asem na ba da Sompa FM Sompa TV station na Asem Mpe Nipa science ni pa ba ko no Asem enfanja je bibia no tira ma frɛ wo na no pɛ se ne sitie yo gede men kwamen Sompa Nichi America kreni ana me wo honum na guy obi baako mai baako eteben bebia ye dan ne ho adwuma no ana wode abrantie bre me se ope ye kan se ope baabi atena ana me ka che ne se me mpe hawo mpe so bi ba betete me mpe trouble bia ye ni enipa no ye mpese me de be ma no na edu se ye betu no obe free mu a wa kase me maniska anase menye ni sei ana wogitu mu musa ne se menena ankasa tu ye no na edan ye plaster ye ana o ka che me se ubetimi a plaster ana me busa wo se sika sei ana me de ma wa betimi a plaster atodo esisi ano in fact there is that esika me de ma no in fact me refi me ho kakra o ka ye na me sendi sika no ekọ wo no ane phone so ana wo de esisi edan no o de a plaster edan no ono awe mesi ni nti ono aye so beye ana oye edan no me manete asese edan no enye media be menini wura na ankasa akasa ama ni wura no age pene ese me mano enkotenem ti owi edan wura no you know efrem me say wanya change of mind and I'm say oh in fact I'm fan I'm say wa mama aka chiri obi di na ho odin aye and o say the wakan nti mate tesano wakan wat mebo ni panama ne na me pre ne bo na mane se situation a abani nti wodi e mesrew nyabotre mesane ne kasa hwete na dwen besesa eti me ye no menene kan to ma wono kura busa me se na adoka kra bi wo nko na mso wo betimi ado na me ni nipa no kasa awesi metimi akonvense na ma wabetina hono ma eti me kabia nipa nse de Daniel the ancestor o ma no enkoto ni mabrochefo ase na msi yo mate timi ye na me nipa ndika se be ne dey ana o se you know obepe you know se mesi adwuma wo ye wo hono obetua ne mesi no eka said a beya what na ho den ana aye ho adwuma na msi yo mate eti e ma me efre asante na mbisa ne asante situation ni nti sen e de ade na apese ye ma ana wo se wadodo honom wa ye ho adwuma wa ye ti nti me ma no 5,000 na me se asante 5,000 sikana wo kanunim 5,000 na wo kanede enti fane se ukwo ba de kura na anaso obi de diamond wo se plaster say na wo beje ukwo tuta 5,000 meka bia wonti ase na mkan so onde onwen ho me dwen ho na me ka kire ne se na me madwi mu na nkoma me ni die no na minim sase anko beka se oh elder mia na me bae ana odi dan ne ma wa me fo kuma wa me pa me cho mia na me bae se me ye yintinka de mu benya ma me bia na mo mfenja me kwan na me ka se kire wo okay de mu benya ma me bia mo fa enya me kwai abrantie so se
ɛdan no watoto nyoma bi waboka asante sika sɛ na odi kan de ma wo no but 9 million no de ma me eno no ye cement ana pono film asa okay omna sama Oforisuo tiawa me no yemfa nsua de nanka case we kura no minimu de bate tiawa nam ka se bi betim de ahye fridge but yem kon straight yenwia nete eno ma bi won ma se mo yem se ne similar one bi ba se mbeka ya papa bi a ode maame bi kwotena boga bi fie a se mo kaya eno se ya papa ye na ene ko wie sa no ma no boga no wonye mfumuso bi a wo kwan bi so fie no na maame ka sa Asem Mpe Nipa ma se fie bi si wo na enya wo de a udi sike ko wura no be very careful wo kwan bi so ye kan yesu ade ebi kura na asofo yi ebi kura wani kan ne oje nipa ne di se wo de aye miami nwa sofo kwabra wa haide ni fie de me kase obi timu kura na se be on ka hwe efie as enho asam no eso so koto se obi asiri fie ne se be emu afua eye better se ni kwa se okobon ho ka emom ye ho adwuma ne hwemu nsem ne wi ansa na wakobon ho ka sofi se ye trafidie so ne ye kase ye ka boga na se boga na ye ka na se bi enye ye awo kwan bi so because there wo sofo ne boga ne ntem na brante wonim nemo ye ka sem de a se sofo no ene ne abrante dele awo kwan bi so eda meboa eda ne sof abrante ne dele boga ne de me kura de me nko hokra o de ye nko hokra se bibi wom ne be pia eda ne abrante ene ebehwe do abrante wako say anase me fancy wakobo no homoden ba anya wo dia anya eda ne so dia akwan bi so etise ase tra na se ebekwe boga na ye money din me se me money din enka hwe emmom se wo bibi pa ne epese ye kan ya de srede ene bi aboga ne wotie ye ne a wonhwe nadamfo eda no se bi efie na branch esu kom na kwan bi so no ama no ma bia because ye ni obi fie ye on computer bread ye kum nipa tum ana yo bekọ no yesi yakum obi da ha ene na nse ne wo edan bi ye enwie ye ewo ye sei amanfo enunum sabi wi ekokotorate gu ampa wakọ bre emo ye be sre e ya de sre de sika na ye ka no eye woni elda ne ntemu asem ene obetima ka ama brade but elda no so eye onipa bi obetimi ne boga na kasa etie ne wo mo ye wo ntem girafo se boga ne tie na daroma abrante etina fio na sankayo ododo wa nanso nani papa ni amia hu ni papa ebedu mre bi no na bi abrante yi se o ma mo paper na bibi anto so abrante so be ka se sebe me so ma boka TV no ansa na mefiri mu no ti se me gise eno na ma enani pa bebre etimi do foso eye hwe elda no opa wo mra ne ne ntrase ne adesede a yense na abrante yi se mfi so be trafra na se sika ne sabaka ne sika eye beta na boga ne de wonye odi Oforisuo achopa sade menwane ka no achopa na yenhye ne nso se obi dan si wona edodo papa na o ma akwanya emfa ope enkotwetwe light enkusisi mu saa hwe eda no oye se o baboa ama papa yi enye ba bia da eye moa ana enye chinchenche bi kwa me no kasa kra da kra bi kwa sabiu na eniema mu nhye da enkoyi bia na enimam kura nche danko yi nti se nyame anya adum na se koprepre na ne de koprepre na nyame anya adum a na ye nti eda ne mum de ye de achopa be fa ne so se onfansi boga ne so na obeye yenwie moa na emum me yenwie ntrim nya ne de chenchira chire se chenchira mbaji 50 million aka 1.6 etimaji 50 million ne de boga ne betima ka cha se menihu eda ne so ntimi nchine fa ne ko ba bia because ukodo bi do prepre mo a nipa boga ne kura chese wa moska akoto do akoto cement eti ka be pa na wa hye das wa bo wo ko pa da mu tira do ho de ye dey eko plasta you otase wo ko pa da mu tira do ho de ko plasta yi eti anya ntua eti de mechanic akra bi ni say na unu de enye bibia ebeye animtia e de tia eda no yemfa nkoto sere mfa nko ne ye de kwa yi nimsie nyankopɔ bɛyɛ adomu a bɔgare betimi eti yɛ makakra oso nse bekuta no osense kuta Oforisuo wadawro mama no nsi onse meme de be na wotwe okay ana ja o minim se de beba
na ye so de so de nge say me sado fo nyina me de be na wotwe be ko so akeka kakra ye be yi bra panyini ade atomani kafra it will be o tim bia brochefo nyina mra ama wa shetuntum na che bla mama to bra che me serem panifo abam panifo nyina mra ye wura mo nsoma no mo mra ma yi ne mami eva me nua no me de be na wotwe me de be na wotwe me fine number no me pa che ohwim asoro kwanta okay ohwim asoro kwanta 4th February okay and one ye yi no abuchefo nyina mra mesere mi wura do mahama na ekofo do mesere wo mu ba umia munyina mi amna ye wa pagem bra enye ni paketo sa o ya wo ye wo ma hini tu ni nesa se tofia ko eba adwuma wura pa mi ni paketo a onye ni paketo a debi kwa amna chana no ye be sha da boda wuro we me dasi ya de mizo so na beko oh Oforisuo achana ka me ma mizo ne bread why so na chana de watu me posu o bra arotia Oforisuo bema chana de me nidi so for bekom ni pa chana de me nidi for kafa wa hye tuntum na o de mami me ba beda na se wan fa ma me so me ba beda na se Oforisuo abrantie ekwan bi so no wayɛ mfonso kakra metie ne kasa ne mo se na wo twam no se ana hwan dan na wasi a wifoɔ sabi o mugija o manai wo mu a wo no mo ye mu basa yi se nya wo dan kan fa ho we ya wa asembe o se o pese o koye ni ya da o ya ade yi enya wo dan bia wo pe ba bia atena na bia binim se bia no wo pe ba bi di ne tiato na bia ma no ekwaye bat se wo bia de ese ya anase se ye hwe kurom ha se no ma ne omo asisi dan a ehhehye ihyenwura mu no edoso nya se uduru ho anase eye hwan dan no wese amanasi ho a ehyenwura mu bia ese yinti ne me kwa akoye ne ye na bia matere mu da ebe enti first of all no ye mfonso ho enya ne dia we enya ne tipaye wase nkokọ dadwene wo se mpese me ye obi fie ye ma no and secondly elder no so no so on the oyesa okọ ne moa fie no wo ho na bia o so ope ba bi di ne tiato a mfonso no free elder no because wo tie ne kasa voice ya yetie ya o so oboboga na mane na wo se o ma ne kwan ma ne nkotenem kire no no ode na ade no o sa ase da bi mempene ma nipa ne nkotenem na wo kwa ho na wo koye wo se watu boho bi wire ni ade wo no mo anya nkrata asem bia se bia me ye we sente bia wo de be han mi anase wo de be ye mi sei enti se de me nuanom waka no abrantie na kwan bi so no wakobra wo ho de enti ye besre we na nya ye force wo se ye hye chenchenchena but ye fa ni se ye nua kuma no anase ye mba no wakwa akodi dwumaso de ama efi okoye ehwa ateka masabe ye fa abade ni kurampo na ana celebra bi se bia wantena ho plapla hokora megidi se bia enkaboso me so ebema ne bibia na se na dwuma no ho aketua no ye de bema ne se na pa ade ni nte no yesre da ne se one boga ne nkasa ma ye sempo no ono ne ye ne se bia beye ohaw de ama na se beye ne dia o ma ye nsanka ne ye fadwa atoa ensi no so se ompa bibi kakra famra branch ni kana wabo no omre ni sempo nya ni nyina na obenya bidi abre na ebema na koma ato ne yemu a onya ne samfama ye abadwafo akasa enti we dia adesrede elda Emmanuel Dua ye besrewo se otie nka nyame adoma kina no betwetwe nkomo abranti na ni atutu aka ne sem bia na ni sika bia ka obetumi ede akọ hada ni bienu na abedi mu no enti yebesre no elda nyame ya adom ochina no yeni nkomo se de be ya abranti so obenya baabi ede ne ti akwakoto elda ya dan na waye no obi na ebetenem se obi mo de koma hai ana se boga no ofaase bi ka boga no ofaase no so kra na nya baabi na se komkwa akọ hada yo enti yebesre wo sa akwa no so na china yentwetwe nkomo we de titia na yentumi empe bibi emfama abrantie apparativo na apparativo no eyanom de enyamronsa kura na haban bitters anodene papa apparativo no Italy mem na se koyibrunia kaninchini ho
na Parativo Italy ene ye di free baye kwasi broni nsa no enye mronsa na spices ne herbs ne fruit no adimu se tenkom ewom se tenkom na Parativo to no efe papa easy to carry udi show botomu na wonsen no Parativo no sede haban no ene enuaba no omode aye no ti no kidney yade ne diabetes no wonoma Parativo a ebeboa wiye papa emanom eboa nkoda nafu aye to ano wonoma Parativo a eboa ne ye ba na mpanifo ntie ha panimu aduru baabi a ya na okoko eye oya no okoko ye oya no se udidi wi a noma Parativo esunsuanso na no odene amanfo edi ho adanse papa na baabi a tonsa tunsa supermarket bia no okwa obenya Parativo na wato na nyoma akonkai amaw ne duduom de FA Masters Limited Obasanjo akwanteposo enkran asem na mekan Accra Girls nchen wa ko FA Masters Limited Obasanjo akwantepono so wa Accra Girls nchen wa ho enabu Parativo yekotobi abomirem efamegu yesoto na yenton ente so emfa so Kumase fremawi said ye beya ubetumi atobi na also udi edi ujuma 0553 947 447 0553 947 447 and 0543 385 271 Yakopa Parativo achira kwai achira fre baby Parativo obia yebema obi amanyoma konkai 0551 931 0551 931 Abranti Asante na kosem dan ya okosiesie watumi anem amade anchekura sa ena maame ya dumako ofenso adagya maami wakọ bre waboa bema manene na dokoko opese obema maami ejapade bi abreho maame na besu na ne bakura no asabe preduasa oyade no esan kokoo no ne bra maami ko brenti wantumi ankopɛ ne ba no ayaresa akola no hu na ha nwumira arebeho yakwa ahoma ne so asamienu ayetabiri edigu ya proso no yakọ ne ekotie yatiefo so adwenkyere hello Oforisuo madre maje Sompa Nipa na yabo kodie me check here the gazobi wo betonka Bede minya santi dia na meka kama se emese eda okay na waboa na ampe bebe na nisi apebe manada na waso aplikata na minya santi ega den se wona bote se obeji skemi no come ma obaga se won slow se otuma nko ko twitwitwi ati bia ko ho se be fly e ba peda se o moye na ne boga ngasa mon pe odi kaka ma inya santi na so va that's it. Okay hello yay good evening maje Sompa Nipa ye brenti etwa ne tew said the best na woni boga nin kasana bibi andi to nto edama yene be mai entrem wo mu se kada su dia ba yene be no wante so ka kase na efem kuskus ka something ka to answer okay na maame ya adumako ababa wayi a maame panimu ya wone bema Gabriel so edo afuo na omusi dan ya opese opam maame no eno so ehon sem ekan ye etesei hello makaya ja kada tente no migra so na kada tente Panipa ya branu ti yakọ anim na me no ko do afuno aba bia na ibeta tie kan ne kan no utino se ba ko wo yo musa 49 go su ma to horo ri ana boga ne boy bla bujin ko fa no je bone mo ho bia mema ko ji prefe double premo
afei deɛ ɔne ma ɛwura no afei deɛ bɔɔde sɛ ɛda na ɛne deɛ nti ade bi wɔ hɔ a ɔgye wo mmienu no okay hello good evening mama okay mena maame na koko no mu di ama no koko de wo di ɛtɔn bɛ kupo koko de o di ɛtɔn ne namba tika me ya ko ma no okay hello Obaya magazine Adum Nisha yo Oba jina ye wa homanum atwitwasi Ntɛm first the obe no radio ma me wa ye aduma Oforisuo so what shall much among so I'm a peggy na wo kwa afuom ahasu o be training function be so now Ama mi we bra wa dre na papa no wa ye nsan so wan should be here papa no ye be ti the children it's one chef one for mama no di wo die ma no ye ti okotro ye kire e bi bia ye kama enye so papa wa fa no hu leader e da mo so okay edu ba bia do wo so adoto no ya na wonsu akrokra mami wa bre papa hello Penny Powding ba bia frefre Ever ko si what ni ka free gas ko gas abos jo was it you ya me kana say enko e ti ko kokromo ke e ti nko no no ani de sasa nti ga bia maama no ene be ma no kokodo kokoo no o mo nche kokoo no mu mi ni pepe na se maama no be ton no de kra on ton na me ma na sabi mema akomodo kwa sababu ya yo mo faldo ani mo check here anya na yezi obaji wa akodi okay hello Penny Powding baby free Mbado ngase free atasmanso okay ndi kwa mesi okay mesi ni dia na meka akra okay na mesi no ono no wo ye mesi ni no obi dan so himwe ma fa ho ba because da wedada ma po dan bebre na yiki mu na wo san so ko na de ki pa ni ya na ko fa ma dia so na o MB say 15 million no e dan no plus how many rooms all rooms are not 3 rooms e dan no papa one room no ka e go do 50 million okay amanfo yen konta hello boss Penny Powding baby a free I friend Brian I'm free from Sambo East okay even be man na okoyo bi dan na de me kan so I mistake me ibi ato me kan dan say boga bi so with you on Kransa if you dey small Kransa no market me ko boga ma me ko ye ne dan ho Japan Koto cement any dan yi dia pasta dan we the bush of one could have to know be that one pia and be the them that dan buka okay with a group of who yi dia pasta 2 rooms down me nice mid down them will be it's cause be 12 years on pia meka theater the yes in the list cause be there we ma say what you again to kwa and what the proper you have to me be to me pay on Kransa we can the bush of food team ya send desk mo I mean I make say program with Japan ni di na mbese no ba kire mo TV so Nyame tiase baby ya dro no okuafo oye adwuma opon abrotia Oforisuo be ma ye kwona emomo wa asem bia ha wo tete wo bi bu kwasia obi ebu nsem amesra no ane sa wo fra Asem Mpe Nipa dwumadefo na yetimi akwa numbers ni 0546 88 3287 0546 88 3287 and answer 0243 58 another 5878 0243 58 5878 and 0552 095593 0542 09
5593 mu bia be free bia no ye bejo so ye kira kwan no e wo Kumase Suame Chef filling station no ye ne no e na Chef fence so Sompa TV Sompa FM ye sese ne wa half FM to pa ubetime so aba ha se ne ye so de ama eye papa Uni Glory one no ma ba betina se no na ye de happy birthday so no kokra e de kwa ma ye na nkasa ye papa prekope Yera Samuel Kofi Buache, Mr. Samuel Kofi Buache, ubetimi a friend Mr. Sakoba, ye mame Sarakoba, Sompa hema, ne hokani, ni chocho mucho, ne bedmate, ni roommate, ni soulmate, eno no ene, na wodente no, Daddy Nyankopon shra, ena yesra di amoma kwatente ya huodeni apomudin wom, oma umfri adumu, enkwa adumu, no oma onsono, weni swadi hunu ya uwo, edema enchirima nyina no, entimi emremu enfama yama, happy birthday, mommy say, odo bro, so do de wa yama no, enso na ninti yefe fidie so, na yenna wase enfama no, odi nyame shra, ena ede ema wofo so yenkwe. Oh, daddy atadi yeme fe. Se wa hu said de wasi apoti nso no. I love the post. Also love it. Nata no. Daddy Sakoba. Oh no, now say Kromfobi. O say Kromfobi na. O kwato show obi so. O kwa kwajini sika no. O de sika. Ewo ni hase no. Pacha mo fa camera ne to me so na mention that. O de sika ne wo na fono hase no no say pacha sika no. Ewa. Daddy Sakoba. Nyamifa. Na answer yes sorry no. Uni Glory Worship Center. Kronum niem. Eho edna Dr. Alex Kwabena Jemfi. Dodo no afre no Ejaba spiritual professor eho na odini juma papa Nyankopon nim no papa Uni Glory Worship Center Kronum niem Dr. Alex Kwabena Jemfi dodo no afre no Ejaba spiritual professor no na yesori ono na sabre ono ebeka jagum na wode yen akọ kropo twediampon eho na okuafo okọ adwuma wopon okuafo okọ adwuma wopon aha na Asem Mpe Nipa twumadi no yede mu ebesie oti omuna samwan kasa na ote odifo Kwabena David nka ono sabre obobo anu akoyi ni nwa yi nani abre papa owo yenkoja ento odifo Kwabena se yenko na yenkoja no efiri wonsom ani nipa ohene yire maame yeboa akua asuama bronya woya ote nka chief executive producer madwumadie aye bema wusu kantankranka na boafo ene ekoba jesi aduana banana ya mensa brampa omoboa madwumadie ekoso oyukoba Kwabena ye kwaku yeboa na sede osi ekofin so no odina mane bo enso eba kama na friye eboa adwumadie school fees ima omo MC aho na mi bonkum hene ene pike ochinchin fidie no emfruma ede emame aki enso ebo adwuma akino no senior mine akino no kofro bofo mpa be masuketu ameyi pebre na asa ya ABOAGYE fosuo 19 fosuo me na metenam na media Asem Mpe Nipa ekobose asase no swado driver ene touchline ko a na medenam na yesori de na Uni Glory Worship Center Kronum niem Dr. Alex Kwabena Jemfi spiritual professor ono ena yede sabri kasemuno emano na waje omanfo tata de omako krupo twediampon ahengwem Dr. Memo Akwaba yaja openikase Dr. Nempom